and say Eja brani bi sabre ya yakasei ene akwa to suku bi mu masabre suku ni nyinada ahye ya be konfinfin mantam no mu gomua nyanya no na sabre kasei krachi bi wodi sense me wa posifo nsam adan a wakoto mo na ya baba wuram ewo goso na nanom a wo mo ewo hode baba tu dwa akire mu ese enche kura na kwasi bosompra na watweda wo mo baba di enti Valentine Day no wo mo di omo nsato so edi entia na eja hihie yo afi mu kuma senkran kwantempo so eja ni biema sato kowia segapade ahye amaka asamba fie afoforo bebreka ho yatena si yaboabo no yade hwomo yemfa seda ni nyinada ema aboafo abusia hyane nso vast day no o take fam se wone wa na edie apomuden ne aduodo na bom ne edi mana ye kama enti eye good health and love on vast day ye by Grace Medical Center na kabom ye ba hwe wunti no mojamu ahwe o blood pressure no eye umuduro no eye sugar no eye edidie enkyerɛkyerɛ nru abenum enkyerɛkyerɛ wenum nyina mabobo boyi yese wo hodonti eya adofo da no eye free na ye no free wa ye be ye niama bebra wo kitra sika na peso ye bia ya tetete so ya chichechem wo betumi aye bia nka de wo betua hospital no ya teso ede amawo hepatitis B and C 80 Ghana cedi edani du a wo tua 50 Ghana cedis emma ya wo twa na no ye behwe ebu ha de po na hana candida no ye be bibia nke 150 Ghana cedi edani du a wo tua 80 Ghana cedis gono syphilis test ahodo ni nyinada a 16 so wo tua 40 Ghana cedis eba ne HIV test kidney function test liver function test and a mema prostate no 150 edani du a ye say to 100 Ghana cedi wo mpe we na apeden anopa no nso kosi anwumre no nan o teka fam fidie mu heya na dwumade ne bekoso ka kiro bi no bi nkanche obi se adofo dai ye ne mu ane edie mu mra ye diodo obodom na apomudini mu ya ye ho adwuma aboafo bi nie perfect series books a wode basic school assessment competition no aba autism consultancy services Olu's Kitchen Ujima Travel and Consult Best Brain Publication Lebequin and Lipiton the Marvels events ka ho Petrus Cake Paradise ka ho Pella Natural Mineral Water Sweet Pea Event Hotel Amansie Rural Bank wonu nyina kan yaboafo no ntiada no de ampaye adwa HSM main country sem insurance ahodo bi apesa we ye no wo ba wo mo ebebo apabi akoye insurance bi aduru se wo kwakwanyu sika tia kem wo kotro asase bi manso aba ho sika na tia kem ni nyina wo de ba wo bebo transactions ahodo eye kanko ade a HFO sefabra wo kotro asase abusuamu ntawantawa businesses bi ni nyina wo mo betumi asovo bibia ma ho ato wo mo san ye training nnwumaku ahodo ntimumra kumase amedia run about wo ben asafo VIP bus stamina no ma me se wa plaza the first floor wa se hwibogo susunyan na fe kofodua ahoma ne 0544 141 688 and 0266 717 101 abusuya ene uti wiase na mo apomuden ho nsema hiawo enonom ne ma bia nko nipadua ni mu sanso na menni bibia sa nko nipadua ni mu se wo pa no ne papa de abuo nipadua no na wanom na ne o manyina konkan ene ya no ne ahodo a wa adwaman so dodo na ye kala ne so ko nipadua ni mamoa ne senti ne kanfo vitamin ka no ne no de amawo se wo pa no ne bi de agu me na se amani o manyina koyi amawa vitamin no ene wo se wonom emfinhia duonu ye mbepie mo man gan na yemu ye nte won ho asem bia na ano ne o mo de aba adwaman so no ho te vitamin choco wo ho banana ne strawberry ubenya na we no asem nkancho cafe nsem bia nim enununu ahodo no so hyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina bi na abofra no mo a ema wonyini fe ebie wo na dwunim sanso na bo ampanimfo enti wo pa no ne de agu mu na se de vitamin no ana e kanfo de ama na wiei yani ayaso ma wiei eyem yenum din mame adwoa nyantatando mene abrewa ba kofi chumasi afeka sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi aba na ye sha ase de ane de mu kopiem ewo emfinfin mantam no emu gomua nyanya ano ana ye de mo aduri na sebra ye kasa yi krachi bi ya wanya finhia aduasa ne din ba ye eye ehyen wodin senseme ewa posifo nsem
na ukopiem nyanya no edin a obeba obi abehu no di joy enti di joy abrantie wo no anigye ho nsem de eyade ahia no na se bre kase ne ho aka dwam ni nyina ne se 5 euros ena krachi watamakuta edi akoto akoda ketoa abobo nsem finhia akono ba wodi akoto ne mrade adada na de na kowura ne dem enye se kobre tabere takwa bento atofo hyehye agudie yi woni akoda yakodi bi nam so ama akoda yi akofa wo haw kese pa ana ede abre no eno nam so ama ya kire krachi na nsem wo nyina ye nsentwe ni Jacob Kubi won to aso oye obi a obanyanya no krumu hase amafo enim ni pa na wedi eye entie ni 30 years na nienchi a police form ogum banyanya no aso ne pen echi nya se menu ka se omususu se one abayewa ni fie no ebeye mfie nkron 9 years akwala afrompa na akwala ni ma mi chire mu a eye enura enyure abra ye bo be se nunum ofifie ina o se okotu bola egu ewo mpoano ewo bumanyanya no mpoano okotu bola no gu no ba no hwehwe ne ba no ohu no eche na nkola bi ka chen se oh no munya mu di agro ewo ye di joy efifie nemi but di joy ebe frɛ no nti obefre na chi no omonhu no biom ma ni bufu ye no si from so hwehwe akola no no si akola no o si akola no na akola no na ma oba o tiacha no nti ma ni bufu ye no bubu akola ni ohwe no no osu eche na ohun se moja efi akola na se eba na obi se na moja we nsu ede na ye akola ni ntumi nka ohwe akola ni se na akola ni kita 5 na ma ni ye ni se wan ka de eye na obabubo ni sisi ya aka de wa bo ne dada no ansa na obeka se eye di joy e di new ride mu na di new ride mu ho no o de ade bi efa ne be ma ho o no de be share na se o de share na se wie no e no ma na eye 5 cedi so onkofi a emane nkoka okoka obetwa ni tishikishiki edide efiri ho mo amamika akwanka sa che ni mame pe na ni mame ko eye nyanya no police station ino ko bo police for amane ento omo mane nka ta se onfa ko ye nyanya no aya sabia no omo hwa akola no se ampa se oni na adana abro mu kodu on nyanya no Dr. Poche se baby se na de na eni ayenya no mo fa ne ko mother in charge e wo kaswa Abraham Bepie mu eye mother in charge no na doctor for agi atum a confirm assurance card da esusu pan say akwala no obi ede ne ho aka no na kese ne na eye akwala ne ka say joy ede bibi fa ne bema ho ede be sha na se no enkama ye say eye ne kwenti minu ka say de joy ede mu ewo eye gomwanyanya no police station ene omobo aba no mede ndokwa kutie wo eni ayetie ye yamani boni Jacob Kubi kracha wono akoto mo na ya se biri asem kese ana abeya ni komu no ano chechire mu ekire yen ya kwampa saso na eho na eno ebo mamane se suku dan ya ewo ho eja atomo ema sabre ya yakasa suku nkwada eni emu akyerɛkyerɛfo won ho aye mmobɔ aka ho bi ema owura akwasi boto wano district director of education na hafwa no south west wakasa dia to just said dia ne koba ye no na ehu behia so beba posifo amane na enwemu biada esafata wasemi wono wamo atumi aye ede afa ho enu nti dia ewosa wamo ye efa ho bia na suku no wamo de bo awonom no wamo ebeye nemom sadia wasa posifo so omhwehwemu na baby e jani free ye ebe se suku adan no nso no omu jani nyina ma ban ama ba atumi aye hwehwemu no de aboa wonom wa bra wo mko ho kwahwe de asie ya wo gina sodre ensem bi to nsem trofo anim no ne nsem no ebi ani enra mi bedru ha no enra mi ba ha ne so mi nempani fo asan ba ha you make sure say the case is with the police say you bi mpo a the right agencies or entities will carry out their right procedures until the cases in the hands of the police are under investigation. The fire service for aware, not more baha. Until there won't be a suspicion be more about me tracking Viviano. They are handling that fiscal facility for classrooms or deficit. And so a panel airborne home model. The camp structures are net tia popa, that way I see neck can be. And so the ababa the Diashia Suku the ancient. Inti Yane Nananom Anamuntu MP
assembly dan baako wa ha classrooms 4 yede baako be ma staff I use the others no as we use MP abehwe touches bia ohun bia no you to anamo a behwe aye me see e jade akonya kra no famra metina so ansa ne start addition nti addition de etonka dan ni wa addition de kofim sempeni for be ba yam na wanoka serie yape na honorable Elvis Osei Mensa Dapa Mrashe Jania wojina muma desha wa hafwa no South West abato mpesu yane so enso ede etu dwase ne yesi ewo sukumo no arahosampa nanso de ewasa woye wona famu biada ede boa wo mo se wo mo MP no wo hye bose ni nada obeya boa parliament before in our court on the soon there 1 a.m. Assemblyman Charles K. Asem. But they go bring sorry and Casano. I say would be common in Sukano, who has the Assembly, so the Jato. Because also number 2, JHS, no anymore. And Nasa until fire service. And quite the amount of me, and I'm saying, you are monitoring your district, you sit down every you need for that fire tender. Based on that, moment my mom, and besides, more back one, said being fit up and I'll be chained for national man. I'm not the business. Until the SNS, I purchase Ash. I extended prayer to the new block and I build it. To make a summit now, as I said, Passaso number 2. Umwa Modembo, Mother Woman, Pushing Mamma could do the Giamu, it was a better balance distractions across the near my SC. The playing the person in some assignment. Not I did great to home. You inquire the first one. You get to resolve this issue immediately. And then if I am near my idea, I was some gratitude. I say, I was sent at the number. I hear no more national. Abusiamra Shebejania wojina muma desha wo hafwa no South West honorable Elvis Osei Mensa Dapa. Ya to ansem ne so na afi mu de ejahihye no de egusu de dwuma papa etofiem na etodwam na ne kasa hodo na enamusa enkran kumase kwantempo so ene ka kese pa waso broni wawu anyasem keto de nani akire mu kumase hanom na bunso odeba paradise ne ntwa so baabi adehye bi e wo hono mu kire mu a wanhu de yeye wonum hu ya ni se ejadam ka na hye ajapade ewomuo ni nyina obaye Facebook ne so a video no eda so ubenya bi no hwe na senie ejanasi adere no anyasem keto akra na ebreja yi eguso a ya hye no ohyenkani woni ni mate onyankropon wade wonhu afofie ya sa ebre kasa die wonhu anwunsu na wonhu agunkra wafa wontie didim na mum ka no eni broni wawe wom de ni nyina ahye na no na ade hye bi wo hono mo eton safre dumja dwumako ya wo mpotem wo sa wo mra meboa wo baide na so ba ya nyoma ni nyina ahye eno na ka hu bi na ade hye se ye ntwa moda pa na adan da bia ya ton safre mababa na ade anti ye frɛ mo no de besi anya si awie na wodansini ya wode na ni kroto awisi na hwene tia santamo ebre ye video yi woto ye nkrase yi moma yinkoti no we elodu force bill and na eja toka animu just imagine force bill Ben Paradise exclusive resort and na eja toka animu just imagine fire service for na bomu so na sai and o ma ko bu foforo aba and na foforo aba omo frada fire service for mo they are not coming. They are not coming. Dala and Dele. Yamani Nirashe. I've been filling stations. Wey eja ato broni wa wuka mu o paradise bumso en kan kumase kwantempo so odansini na manebo
ɛna etie yankɔ gɔsoe na gɔso nananom atrankonwa ɛwɔ hɔ ɛna friends and trafo ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ yi nea wɔn ka nyina da ɛne sɛ wɔn hene nana kwasi bosompra ɛnkyakora na ne na wɔtweda wɔn baba bedi enti enhyehyɛ ya wɔn ma yɛ ɛde agu akwambo ɛde ba bedi saa na wɔtweda yi na wɔtwa yɛ ba besim no valentine da no ebesim enti we no wɔn sa to valentine ne so wa be pia ba be valentine tu ba be de ne woni ahyɛ odem na mmom so be ba bonten sɛ wo yɛ bibi kunkuntan bia no ɛne ne ɔmo kai ɛne mmra wɔn de aba no ɛbabura enti wɔn be srɛ vast day ya yɛ ba be die woni awudi adi ni bɔkɔ ne awhyɛ ofie ne adi na sɛ be bibi kyenkyene bi yɛ bodwa yɛ dede bi die ɛne ɔmo hyehyɛ no ɛbabura nyade a wɔn be hwehwɛ saa ne yɛ no so kra na wabra wɔn friends nsɛmtwerɛfoɔ ne nsɛmtwerɛfoɔ kɔ akɔdi nkɔmɔ yɛ so ma ya mani boni Yakubu Yusuf mani di akyire wagina so ato yenkra abusua yentie bi temua ya hinkru eye goso na afia mu ya championship e plan na Ghana fo na manefo na so airport toa enu mu an enya nti yese yewura na na kwasi bosompra wo ye man hene e de ma goso atankunya be hane se se buru se de nya do onyame a obo ni pa on ne wo di utumi ni pa ye enche dia na na yewura to ne nsa de fe na na ma de ko ekura na amamana ni amane kwa so no yewura free mo no na wata atankunya nyina transfer na omoye nhyehyɛ ya esepata edeboa ama yewura yi no ayefe na yeka behwe nti nura ena nanam friends and chofo nhie mu e wa aforagin ha na yekoduru ye no enso matu ye nim nyina ne se eye yenya nim se bosom ye wo mu e ya dofo bosom na eda etoso du nan kra de ene omanfo bodwa ehye mfidie gi omani omomoto eye ntofe eto omo cha de eche omo koto kondo eto aye nyina nim se mo Ghana ha na nko mo pere sa fa se eye ahingrogo so nka se ni gine ka so ama omo bi restaurant ahodo omo ye pa ahodo ene omo pese omo gi omani ka se ni no omo gi tum se emra so na mpani se Pablo se di osu ye ni su na di o se ye na sere na afidie ko ba afuma ntema ye go so a e wusu intana no mo kwan emma obi ntrafi je mfidie enkofa artist bi mfiri ba bi ma se omo gi nani na ma e ma ya na mrantie nkwaji omani wa bla sabi ami omu nyina ato omo ne abese no na ene ya dia yewura eye na na kwabna fremfo no ye nkabo mi hene e de ma go so atrankonya ono kure ya na committee o mate se omo nan dan niema ema eye 40 days anase na wotu mbedi wo go so na ko sipo so mpani ye na ye ati no anani wu ati no enema nkoyi yewura ena nanom nyina ja kasa no share no se on fantin central fo ani se de omo de kan ati o manfo ani eye nsre efa ye nse e se na nanom de ya na won kamla omo katumi court ye kamla nti omo fata tu zaka ati o manfo go so se akwanye ni omo obi a se ye 14 ye February ye agofo de kan birthday no amanfo we nya akwanya se picture no papa padi o mani ta akwanya ndi eni ho o wi no ta de pe so se omo se ase obi ase enna ye fi a Asante Pola kan se ogefo bu so me de to so enum yi omo se hye go so atankunya go so asa nyina se se wo ye go so ni mapa wo ya so ni mapa na se wo bu mla e de mla ye adwuma na wo jitum se ye wura possible so mpla wo tia se no na o tumfo be twa hene na mi so wo fi ye brempon de a no maka che so baba go so kroma entade o so wo hye no e tutum anase ko so mani abere e bla ye ni ade ni e fufu na ni breba de a enye brisia na e ye kobene enti omo so manfo nyina se omo ye sa hye de no omo betini edi so abusia yamani boni Yakubu Yusuf vene kopie mu goso nananu machankonya wa bros of friends amtrofo wesa semi ede kire wonum ene odi emu amane abesumyin ye free goso de ane de ani e kire mu o adanse north mansini mu na sebre ka se adanse north mansini badwa no ejadam ayetwema mentwe menteme ho ase ena amani mu so na ni nyina ne se mrahye badwa no ana se adanse north mansini badwa no emu ade hye kire mu a wo aban na musini e wo hono mu DCE no ne dwumadi a wo die won potem honom ne yade a won bo enyoso Owura Thomas Kwame Okra na sem na ye kan na empanyimfo kire mu a ekwan a wo fa so edi ne DCE won potem honom yade a ebura adwene ene ntiase so wo mu kire mu a aban a obesine kɔ de drip machines ahodo bi bai say mo wana nka yemfa nyi yakwan ema o man Ghana kwantempo ahodo nyina bibia nkoso yie na wobehunu na mfidie ni nam kwan so enkoye adwuma mo man no opanyini ono ankasa ne personal interest na akwakoye na wagye sika twitwiridie ede agu ne botom na baako abeka won na chiri kura ama se ebrei
what intesiko ko papa yi so ne se bra man ye to abawie ye ya abanya daniel no wo se enya adihye bia wonom ne betu aban for council of state no na no ya abato ya assembly members ahodo na to ntino sempanyimfo didin ahodo bi ko na womo ekoto aba no womo didin kokoma DCE ya edin omode koma no ono nso wasesa din no ya wa bra wa mo mansini badwa no wa mo obi amane ono ankasa gyane tumi so ena omo se da bi ene omo ti ase kwan bia so a enye yi eno na ka ho bi na presiding member Dominic Odami Kusi woni assembly members e won potem honom ni ade hye nyina aye papa yi su doma se bra ka say the DC Thomas Kwame Okra watopia fa agyan ya wo penim potem ho ba bia ye nhunu no eno na aka ho bi na mpanyifo atwere krata tententen se bra ka say coordinating council wodi bi aduru honom na nanom atrankonwa ye won potem honom wodi bi aduru ho sanso na regional minister ya boni di masantema ntamyimu so afo wodi bi aduru honom wasem nyina yetiawa wo mu kiremu a DCE ya wo adanse North mansini no mu no owura Thomas Kwame Okra wontumi ene enya adwuma biem timpanyifo nyi no na won fa foforo emre wonom awi abusia yenyina gweso na insama hudro boabo no de besom sakasie ni nyina da yemfansi samfo ofa John Entry Bosia Kolabo na bedi akiri na kwadwo apia enoba afia aboajewa eja sam sakode samo kwame ageni mboatem professor kokodro papilo onukro ya na bebo yichidoma nsam no ya de ebesom wasonfonom na wiei eyemienu midin mame ajwa nyantatando meni abrewaba Kofi Chumasi akra nyaka ne yodia Asha Valentine na dia sentemo na sama papilo kan ye no na se vast day ni kwa menhye koko na dia ntina ya why red meaning dia ntia was me red on vast day that's chocolate day yeah colors there colors hu hia colors hu hia pa it speaks yeah kasapa na uyi ne kasa no nsokra to nkyene a wankasa nipadua no esese wuhunu ho oh yes ene de wode ye wo ho a eboa wo ebebo ese wo study a obi a onim ne ho kra no ade a de hye ne nso ne se ene me hye kala bi sei ene me de ko yie baby a na mani na eho na menye free eya tai hwesa kala kro colors de hu hia pa ba Val's Day you know omo kokko no moja edi moja no so akoma ne pompe de mani moja ne edi moja intina am sure ready omo se kokko no ho moja ina homa odo yes moja na hwan enti sesi a moja no omo de ye day Val's Day moja no ye de ye day so no omo de shata de moja no me kan Val's Day moja no Kofi ye de ye day hey oh dear say we ya pharmacy now ni condom akofa bi na ne braso he edru a hey we ya pharmacy now ni bi akofa bi na amanfo betopa na we ya oba nso a onyim da ubetumi afa so anyim possible everything is possible omonyemo mo de beba Asem Beba Dabi o because Valentine nyemnkwa Valentine nyema yenye sanyi mi omo sa won so na o kase omo me say Valentine nyema yenye onye na so obo enyim ni bi wo ho ayenye enyim bi wo ho a utumi hu senke preventable nyem ba wan prevent no amanyem na ba Val's Day yenyem nyem abu yada mase apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, we be the same wife nina ye tested positive. Ah, ya num bieno. Say a coup malaria morning nina. Am yina negative. Adia ho. One ma ye hepa plus mixture no. And what do you swaba? Cynthia, I was so immune system. A strong debia. Enti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye, afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542
778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca or pharmacies and her shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina Ope Bresse, Okoisho Nipedriamo, said you Nipedriana qua, na who density, or brabo, or sa, cholesterol, and aside do a womo, or blood group, or genotype, so ye AA, AS, and SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center, the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, yet the coffee tem correct be bia de ye, nay nipedria, yet the name coordinate ba. But what ya say, obey you moon and tentem, na bibi siwa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e will kumasi bremai, DVL and enchant pay, or Sekojo area, wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05, Bio 0244 97 68 05. Ama na mirika ya me say na nsan se de kodwo ho na ma ye me de mirika kopese me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no na nso de atia nete na woso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban fi nyare wa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din ne pe na asesa ebo adwuma pepepe na menye bia towe wo benya live boy carbolic samna to e wo dwom anastos ahoduo mu ene me demirika ekoto bi wo na shop wa basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada noa ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni je ho no say your friend live boy carbolic enye din foforo nanso adaso bo honamani bayan kasa afri mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna ene ya FDA aji adwade nkrato yatu apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma die drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MD aji edwede nkrato ya. Kwame, ade na si adede bebre. Adwa, e ofakumi na ebu ahwe a, wode ne kro no. So ofakumi de ne ho dendende na wadie ba ne sen. Me se, ofradwuma ba wode die wiegi na homi o. Die hu ya ne se wakofom. Okodura ya asabia dokotafo se, nyarwa pi ana ehunta ne ho a, na wonim. Wenti na da ya bonka ye se, wonya akonya e wose woye apomudin hwehwemu. Ampa ehia pa. We kura makai se, otaka fam ne by Grace Medical Center aka bomu a, obeye apomudin hwehwemu ama wona tiefo nyina. We a free health screening watodin, good health and love on Vars Day. Apomudin pa any odo. Enti eda no, sa obeye blood pressure, weight, sugar level, afi, apomodimu afutu, any nuro and wakwanchire nyina, a free. Nemum kai say, and you may be anka obaya ya bedu skakasian, edano, ya tete nyina so, hepatitis B, and C, a 80 cities a Danny Drua, utia 50 Ghana city, Emma. Yes, Candida, or the pony na. Walk quiet test and care 150 Ghana cedis. So, Obetia 80 Ghana cedis. Syphilis, any go no tester who running another a 60 now. So, yeah, the amount 40 Ghana cedis.
HIV test ahodoɔ, kidney test ahodoɔ, liver function test ahodoɔ, ɛne MMA prostate test ahodoɔ nyinaa. Ɛyɛ 150 Ghana cedis so yɛde bɛma wo 100 Ghana cedis. Free hair screen back so February, Bosman the Tosso Dunai. Make sure Vals Day no. I will take off my room here, Beshasi and the Panon so. Now come here and red no 9. And then over Central for who damned me for take off from Yinaba or Honwa. Mubayim for Yini free. Antibra, Besha Captain Koda, Krobea and Yaw Asante, Dr. Cash, or Seakoto Canoe, any admire for take off from Yina. You may be an answer yasne. Perfect series books are what the basic school assessment competition, autism consultancy service. Olus Kitchen, Ujima Travel and Consults, Best Brain Publication, Lipiquin and Lipiton, Petra's Cake Paradise, The Marvels Events, and a Pella Mineral Water. Or take it from any by Grace Medical Center, Cambomu dear. Afi Vaz de no, ye bet dinner what din so. Ama na mirika ye ya me say na nsanse de kodwo ho na ma ye me de mirika kopese me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no na nso de atia nete na waso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban fi nyare wa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din pe na asesa ebo adwuma pepepe na menya bia towe wo benya live boy carbolic samna to e wo dwom anastos ahoduo mu ene me dimirika ekoto bi wo na shop ho basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada noa ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni gye ho no say your friend live boy carbolic enya din foforo nanso adaso bo honamani bayan kasa afri mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna ene ya FDA agye adwade nkrato yato. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir oni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu muguhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi hotek nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne wo dia eni tia me no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwidi pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso wo mo paaba wo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyense yɛ kan sɛ ayi ni na aseɛ nkam bo wo mo nyinaa ho ban ebi dia yɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wa yi bi hoteki mo wo nyinkyerɛ na duma no ntumpɔn na mo so fa abotre ɔdɔ ensɛm a ya na mo tika eye futu sema yo ne ne ya ne kire wo mu gu eni mase nya saa na o make o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye na ya na o mo papa nka wo mo ho fi saa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ na wo de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden ni ense wo ma nya kokoduo emfa nya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. And not the day me ban and one day, on can in Chanica. Nay, Chanica, I phone a young Casancata, and you may have to tell you
Bibi I no no kwa no Jimmy Kwasa. Ya kra. Ye Ethiopia. Snap ba ko so you know. All kan Ntianeka. Busha boda na ye sia na te. Ni papa no no. Na ni say ye ya. O di bibi ba ko aja ma say. Ni papa na papa no. Na sabe ba me say en tom fans and you call the ba. Parliament is calm that said no. Ade, baba wale o medical one to no kwa unye kente, o medium size bra. We chini papa no kwa. Ena simbuswa. Chief, so generalize mane enye kuma so kika ye obe. Asem Beba Dabi. Me ba ni so wa di wo ko ni baby. O ti dey for obe. O bi fan na see. Abone damu kuma so kra. Ade. Eba ni papa pa ni o. Asem na ye ka ni say ya ka ni say no. Enye abontensu o. Eye eba ene papa. Me de wo mu nyana say. Why am 419. Ama me that time na nkebeti matter prot. Ena wa mama baba be si dan wa asase no so. Atu ho nsa and dance for ho. Won kan ko. O mu nyina. Eje oboa. Ani igbe. Oboa. Meba obetu nsa. Oba. Ensa nyina ka ho oboa la. Kasaguha. Ma me ne ba he no. Oni igbe 220 cities o. Ena ma me ne de ma. Me yire o ma 20 cities. 20 cities wa pa. Ni do nyame ka. Ko kunu eto ne say. Wan to ko ku. Oboa. Father me say dance for ho. Dance for me. Kasaguha. Wan suro we ya won suro ni pe bia. Una we papa ni. Ka ka beti. Tie Bachiru. Dia me pesa me kire oni say bre wo ho ase. Me pesa no mo. Na ade e wo me say free me call abram. Bashiru. Yes sir. Bre wo ho ase. Me say me 43 years. 43 years the booster papa say ne say le madie. Bashiru. Manya sika. Tenase. Wa hiti dia na epia bonten na akọ na mfrem anyunu mfa ho. Ojo ano aba. Mami ado. Who will you say? So yes. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman for saying they are more right? But 2022. And then because of me so one requirement me and bante me buy. Ame me kasakasa ade na ko bin tani tani pakona pakwa. Demu hono mo sate sadie no. Sema ni dia kwa kodana mi fidedi. No process Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. O hema se sema side afwa. Ena me ndie ni yegi we na ma se fo no se me ma si afo. Na me se ma se fo no se sadie. Onye me da ahwege ampa na se Asem Beba Dabi. The all show us in our M4 and so no what that is and no crese will be no one that. Asem Beba Dabi. And now if you say that time I'm 11 and the coach or no shot you say me dear like at all yeah or false to Asem Beba Dabi. No me yes I did no by I said me wa yes I did me say yeah say in a bay no me do false to me yes I Asem Beba Dabi. Okay, and your false or no not why in the woofy. Me woofy na that time me ma me ni baba penny so no so question. It's not coming on one nail. I'm sugu the 51 no Saturday. Saturday na bu can put me bomb of some near the day you the bomb with me bomb of some California. The bomb of some in the book for the must say them no way. It's the man and Sam one. That's me baba to mami no ka tell me say man kan chi say we so mu ko sia kan po say me something in this kana man kan no kola just say me kan na duma ba bono na me ma guase ni o kan tin de be kan dia na ma eji ona o twen nipa ni sika ni free o yere fon so edigu wo fon so and how this can here dey Midichabet. What do you say? Midichabet say be hospital Canana Medino. What the bad Nisika near day? Midichabet.
Odi twa bet. Aviator. Ugo twa lupri. Obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma. Patron. Ena wo wako hu no atwende ago wo fon so. Krobea na wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey. Odi twa bet. Asem Beba Dabi. Odi twa aviator. Patron. Utri ne sense. Na mi tunu 50 cedi. Nti utri ne dodo sei. Ende ya kwa na tu. Eno net sei. So utwa the one connect a crotis na kan scan ma. Ti se wo boss wa ebi 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai. Ti sa one year alpren tu a atofoma na se wadu. Na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi. Na me pedodo. O pedodo. Patron. Entutri 50 na ye di wo ko no. Me fa so watri 100 cedi. Ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di when ye tue na wanfa ebi 1003 na aka na mo ba na me so be pesca dia to hospital bill ntina Okay, 102.9 FM. Asisa 2,500 ni nyina e ba try Ile na wiai odoma nkoma nyame ayeye enka wudin na wiai odoma nkoma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hia wiai be me ho ye hia ye be ma ye ho aha na ya ma ye ho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena wiai yasan hia bio ene eye yawada ene ye ogefo bosumi de toso nsia emfimpinu ne aduonu enum awiai ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom na dwumadie a ye die da biara da ye hia wa afidie yi so a
asɛm koro pɛ ne yɛka yɛkasa yɛdesua deɛ ɛbere koro na mu yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awie yi a yɛahyia yi nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba besua deɛ afei yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na awie adwumadie no yɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ woba Facebook ne so ana YouTube ne so a ɛyɛ ahwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ woba Facebook ne so woba YouTube ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na so ohunu a wadama ɛyɛ hyɛ yɛdwumadie especially mo a mowɔ Facebook ne so no monhyɛ adwumadie no ɛma mo nuanom enya bintie monhyɛ adwumadie no ɛma mo nuanom enya binsonhwɛ ɛbere koro na mu na adwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛnɛ dai wode bɛtumu ama yɛn yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidikasie so ne yɛde ama wo ɛnɛ woba YouTube ne nso so a ɛyɛ akɔpelink no fama wo nuanom na wo nuanom mfama nuanom yɛn nyinaa yɛmfa nkyɛ na afei yɛnsua deɛ wɔ nsɛm hodo a yɛde nam ne nso mu ɛnɛ yi o comment nso betumi aba ɛwɔ yɛn YouTube ne so yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidikasie yi so ne yɛde ama wo ɛnɛ yɛwɔ Be Love Radio for sɛ woba Spain abuchiman ni mu a ɛnɛ those of you monitoring the show all the way from Spain nyankopɔn nhyira mo ɔntom nkwanam na ontutumu anamon so nsiye Be Love for yɛkyeakyea mo ɛnɛ oba United Kingdom wabuchiman ni nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brini Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛnɛ wie wɔnom nyinaa wɔ UK man ni mu ɔnom nso abɔ ademu abiebiem ɛnɛ dwumadie no nya asɛm ketewa wɔ hɔ wɔnom tie yɛn paa ɛnɛ Kings Radio ɛnso ne TV ɛwɔ Paris France abuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hema Radio wɔ Denmark ɛne yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛnɛ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ɛnɛ wie wɔnom nyinaa nso abɔ ademu abiebiem yɛ adwumadie no ɛtwago mede de Krobea Nana Yaw Asante ɛnɛ wie yi ɔgye amanie ɛnɛ wie yi apɛsɛ maka nananie ɛnɛ wie Krobea Jata me ne mapamfo yɛbɛma mu nyinaa yɛhyiahyia ɛde aba afidie yi so ɛnɛ ɛyɛ yawada ɛnunti ɛnɛ yɛ mawoda ɛduru yawada biaa ɛyɛ mawoda saa na mayɔ no ɔba de akyia me akɔ aba ya ɛgya akora ɔho te sɛ nyankopɔn adom ɛho yɛ paa nanso so adom korɔ na yɛde nyankopɔn na yɛ yawada sa ɛnɛ nso yɛhyia bio yɛba bɛsom na ɛyɛ adesua ne adekyerɛ dwumadie no a ne yɛde ba biribiaa yɛ wɔkɔɔ deɛ biara deda na kwa aka gye nipa de bɛsɔ so nyame deɛ wawie ne deɛ wawie ne deɛ sɛ asa sɛ aka wɔde bi afɛ nipa bi so a wɔsɛ ɛnti asa wanya wie ne deɛ wawie deɛ awie wɔ honhom mu no bɛdi wo biara no na wato aba asa ɛnti wanya wie ne deɛ wawie nyankopɔn awie deɛ obɛtumi biara wawie deɛ obɛtumi biara ana wawie nso obi bɛsi obi so ano nso dabi ɛndeɛ ɛnya wie deɛ a ɔbɔ adeɛ ɛnya wie deɛ a asa ɛnura sei na menam no anwumire no asɛ bibi piamati kɔ fa ha na kyɛ wabere wa wɔ iska fa ha na kyɛ wabere wa na nka me kwan na ho enso me san da me ho a kɔfa baabi ɛde kɔ ɛnya tirimɔden ɔbɔ tɔbɔ ɛnya siw so awie esiw so a esiw so awie ɛno no ayɛ sɛ wɔkyɛ adeɛ na nka ho me sɛ mɛyɛ papa ne nka me a menyɛ ɔyɛ me dai menyɛ da enti sɛ menam abɔnten a menta nkye sika ɛyɛ a na mehu sɛ obi kura kwan na obi kura ebia te sɛ traffic mensɛe traffic fo dwa wo obi kura biribi te sɛ kyɛnsee obi kura biribi te sɛ kora na ɔde siresire sika na wo nso nipa dasani wayi wo nsɛm sika especially ɛyɛ kwan na wode ato kyɛnsee ni mu anaa kora ni mu mehu bi a ya na mbusa me ho sɛ
nipa bi wa kokodro yeah sa obeche onyonko nipa ade a fa to ne nsem enye nsem to nsem minyi mensem ska entna kam entom fa kam mo me nyonko nipa sa won fa da wa wota ye sa de no menye bi da wate sa de we nipa ye na ye nipa nhunu memu obi nsire wuska emfa kora na chense emfa megina ho ma omfa ntum minse obi adwuma me ka no kore na de a kire nipa me nches kanta mfa kwense nche eno ye me Krobea eye me policy say once di kura na mde becha eye paper me de beche ba se me de kwen eche no de mami ankasa enti that is my policy and to sika mfa ka mu emfa ma wo bi fatu nipa nsem odie fa bibia to nchen oye nipa te se wa enti mecha wade a die enti na sese me totwene fom ma wo befa wanga be yode enti menya sa emfa sika nto chansi mu kuramu fatu nipa nsem oye de sa ebeboa o me meche wabra akame sa ne wiase ne te o sori anopa obi chop money show botom sa nso na wonso chop money ehwe obi botom sa na nyankopon ya ye no enti ne etumi ye adwuma ma bosome so me tua ye ka no nanso in the middle of the bosome ne kura nanso ye no utumi nya soko nkakra edi free other areas yes enti we chop money show obi botom why we chop money show botom yima no obi zo de asha wonso botom emfa ho ne kasie bi a wanya o ensese mini bi meyeda ye papa enye sika nkoa nso nkora na ye de ye papa yeah enye sika nkoa enka tete a na ye won kro nkitu amu yi ye tumi ko bubuja etode bia enuane enuaba wate ase enye sika nkoa na ye de ye ni papa na emum so wo bia emfa ho se esua ade yi esua dodo adan a nipa no se kom de no ne ma me de 5 cd manu die ene ma men kan kire nse me ni bi oboa 5 cd no obetumi di akotogare anya hwe kura no otogare 2 cd no oto mako 1 cd obetumi atontosi 1 cd atoje ni 1 cd di agotwi first no uko school ba satam twapia se RC primary school o kwa sika abrami ntanom di beja no ono wahwem wokwaboa se dwom wokofa nioma to de bi obekuma se obefa nku ni chalewate me na nakwadwo brenya ko ni kokom okwa ama ba wi adi na chi so kenten wo mko endi so free school na wo ba bedru fie na wo chekia na sika ye de ma wo no wo ye wadwen so de bi batu susu ye tama ni esusu no ye ma ye sika ni ye de bi tu susu wudi bia eye asie bi endi sa wo ba no hu se sa bre na beye ahokyere bre obia ni fie wa hwe ya konfita eku aboa koto eto anwea so no ona nanom mra na bia ku tie ne ete sa de a ye frɛ ma me bia santoa kotwa piase a ne ye frɛ ne gwe no wakɔgye ugare kakra ubehwemu ka se ho no makwo wo ho satam na ye ninchini muhu ni ye di nchina kurukuro ni bi aboɔ no nchina aboɔ no eno na ne ye die nei mudi dware dwara mo kra no eno bi na satam ye die na wanya uje ne kakra eno no enye je na ye twetwa ni ti na hata ni bio satam ne yi no ni leaves no na haban ni tuatua so mono tu yesa wutwi fra tie mamako no eye green enam se gare di so anti udi nsuo taa ho na odi ade butu so na wapie ene okone nam hram kakra me na me measure eye from ebom ho to soro ho sem wo fa kwaku nyame adom wawu nyame mfa ne kransie sa bre no ote ase enti me hyada nanti free bom ho me na fie ho na me kɔ soro ho enti mekwa meba no na gare na tu sa bre ma potonsu no aye yire de
na me dia bedi ohun se ne tie udi bia ye ajabi wate eja kwa me ho te say na adom arakwa wacha ma yaso yeso very good awie ya sahia nene me wo asem krope ka kire betiefo sa asem wei eye papa bi ena e ka kire enkwada bi muntie papa no nam eno te se edomani age edoma twehia edomu ye oh yeah akwani masa num ne de keka ho ade a ekoso no kire se bibi koso wo ho a ema edom no sere papa isi na we de adan ena amanfo atwa ahia sei otese nwom nso bo ntumi se enigie wo ho ena ene papa yi enkakrakra okokoduru ho no ni etwa kanko afa obi ho a nipa no eche mfimfini ene ebehwe abugyen ha asanim formula asaboni nkuma sase na abrantie bia sabe ni tiri ho mpesempese wo hwa tade ehye no a aye fitantantan bi ne mpaboa bi a atetete ene se owura no ene ogina dom no mfimfini ene abugyen egen ase ko otwi ko brema no odie wo de fa ha no de afa ha wo huri no opagya ne nan no oto ne nsa fa ha basa sebe ne ntohwe nyina atumi yi bete na amanfo abagye so ye tio onu mu ani age enti papa ni beduru ho no ne ho aye na hudwiri se we na ekoso nkwada mienu bi gina ha om se ai papa akwa we di abodam ni sabe mesra meka edura no pa bi a se ya o obegina ha sa ma ye ni gia ni asre bia ansa na ye firi hako papa ne hwe nkwada ni din o se oyebodam ni wo ho o se ai na maame panyini bia beka ho o se sao akrachi we di edura anopa se ya na obehio obeya ne ya betwa ho ahia ye sere bia ne ye ko maame ne beka ho no papa ne hwe maame nanim din no se maame yi enei wa hunu se bodam ni ogina abonten enu odi asa eya wosere oho o se ai uti na yeso wa anya obusuani o kan sa asemi maame ni gina hodi awreho be hye ne kra so enti ofiri ho anka wodan nti wo se contractor na ni kine bodam ni a ogina domu na wodi asebu ne mu senka yoba ka be kwa akugina ho asa fa na achim ka be kwa akugina ho ugina ho anka adwen be na be ba otrim enka unipadua no de na be yewo anka wodan nti wanya obusuani nti wokoye wo bi de koto ne bodwe omwanije senka ye obusuani a nka onim de obeye nka ne ntohwe ya sebe opagya ne nan a eyi na beye boto bebona emu hono ka be pa de akata so papa ne kan sa asemu no ofri ho agro ni gui efri sa bre nura no pa amu obi a megina ho so obehwe bodam ne ni pio Krobea asem nie badwemba mfa nko ni trimu ntu ne hofo utumi de fa ba bia wo pebia me pede sa oba de achia me akra Krobea asem nie mo ni kasa ena nyame ase na ye nchia wona sabri wa bi biemu no titru bibi te se tuga afi abiskona me boy abiskona dia na enkwan na tu afa wo amutie nyina me chia mo akra ba abiskona nso me di na cho so the whole sanko kansem we me di abi achapa wo ko kansem we ne fufuo ndie eye kama o na se be ya wo beko
meko akodi no me di abiskona fufu me da me pie wa was say na Krobea way me so de ma me fa the number ma na frɛ no yi abi jabo tre boss woni so o dia me da we nku ade me ba ho no ma be di fufu anya na me kon on na kan di biduru we musa me oh boy ebeko ena yi ma bi omo nso pam no yoma yese wo mo wo odium market ho odium dwom ho ye frɛ abaya no ohima maame na ohima maame no nso ne na bedwafo omo nso omo biem na jigum wo hosa na ohima maame one squad a mo nso mutie yen ewo odium dwom nyina nso no ya chia mo me ofa ba kon fa broja kwamra broja okay so hey ma see so mfa ni agro ma see 143 ono ne office wo bedru wo wa bie che ha ya jena so good akra wasemu a okay emu dupa Krobea Asante kotokwase obi ya pe bakwase asem na enso wo mpe bakwase awo if so wana wo no dia ompe na emom sebe bakwase ejimi nso dia na nani age me nko wo kwase ani abobidi abaka ho sa asumesi ba na ejimi no ba obi ejimi dia na eye ne de na onu so ejinamu na wodi asa na nani age pa na odi tu odi tene hot so sa na tie ewo enipa abrabo mu ade bia obi ye bia kai na bisa wo ho se senka eye mea enka be ye me de enka ye mea enka me pe ansa na obema wani age ho a wa ma wani age ho ansa na obi ye biribi a obema wani age no bisa ho se enka ye mea enka me pe efizesi a Krobea tie oba no no anka ape unua no no anka ape wo fa no no anka ape enti eno de uma wani gi a eye na emom se obi kɔ wɔ haw mu amane mu na ne haw ni nti na mane ni nti wani age no bisa ho se eye wo a anka ape ana Krobea Asante kotokosi yen kandi wachi a wo si agro no de na sanke ye kadi wachi a anka abon say yes say agro no enye de efri say ye gura topre a ya hye obi se de me ye beka se ebu ani kumfo na eda etwato a ye kɔ ne akosen no say yakɔhye ne sopo no ye wa agro bi a ye gro enti agro no so de enti ye gro na ntwene ne su gidin kitikite no ne fe na topre no na je say atopre twa dwoada enti ye ka wo se amanfo sa de woko wuo no so de na busuafo esu fi se nene de etwato na wo mo so ani age na de we kokuno ne ye kasa antwene ne di na chi na amanfo sa enti Krobea Asante kotokose ye nka ni wachi a wo si agro na de wo na ke ye kosan wa homa ana ye kɔhye osopo a menyin ni sen kasa agro no ka be kasa de na enso so na amanfo ani age na wo mu huri som bisa wo ho se de wo hwe ya wani gie de wuti a wani gie no bisa ho se eye wo a enkebe ye wo de me da se oba de chia me no ene eja kwa me wa ha asam nso wo yanim ha ababa wa kokɔ fefefe owo manim ha moma ne menye ne saa sebe ya obehunu sene obekere but ayenti a ewura no aba yanim ha no awia yi ode besom ama yatie na yahunu mu akro nti a ohie free ha nti manaba ha da bia meka sa asam no de entowa eya da entowa da sa okoto so obi kunawu no obi ya de nhwirei frawa ahyɛ ne nsam yɛsi kunani de wɔnkyea na kunani te hɔ wɔka ne suo mene te sɛ deɛ wɔnom nsuo a wɔn nso waware o ɛnto wunti ye kɔhwɛ bɛɛma no ye bɛɛma sɛnea wɔsi da hɔ asɛ wada nka yɛ ukuna nka hɔ no nka abɛhu so wɔnae enti ɛnto wa da ada ɛbɛto wɔ na abɛte aseɛ ebetumi ba ye na Krobea ensam no mo ka se ya na menyini minim sam ne amanfo ahyehye ho entowa da ena tumie ene mahu se ai sa na tie ento wonti ena me ka kire no o de da e wodo a
wate ase enti utie bia na de bia tu hofo enne me wonana boadu wa join me ewo live yi so osena na ya Krobea Asante awie ma menchiachia wo ne abusuafo ni nyina enne wo ba Man Vernon ewo New York City a enne wie ya bo adem ha pa ye tie everywhere in America is okay yate ya de nyankopon ase se hoye okay George na Afrifa ono nso wo United States of America Bronx to be precise and US for amutie ye nyina nyankopon hira mo ate o say hello good morning Nana Krobea and we ye ne wo US ye wo gidie so onwo den oh menema bedwafo nyina ho den and Krobea ya join wo ha yate George na Afrifa nyankopon nso hira o Josephine owusia and o say akra ya Krobea Asante uni utim nyankopon hira mo pa wate yate eburu medeshie yadase Prince Holiness and was a good afternoon Nana and me wo Accra Teshi and me monitor show no and so ha yadase eburu dase nyado Evelyn Ahoy and was a daddy God bless you and now we me so me kam ho Nana ya Krobea Asante ho te say ye ho den me wo dan so man na da bia ye bo wabaso ne wadwuma pa wo bo wate Viomi enso ni medin Vio yate yadase ewura Owura Tachi and was said Nana powerful message. I keep it on my mind. The bia wo be ka some way no Nana me dibi hye mitri me dibi tum kotodwam eboa me nso ene mabusua nyina. Ye da nyankopon ase ene de wo nso ode ye adwuma no. Isaac Asare and was akra Krobea and na me watema committee 25 and enkranfo amutie nyina chiachi am ne temafo and yanso ye monitor show no live enso wa ha yate da ase ebru Nana ayi adentina Nana why ladies like that my friend's son was with him for 2 years without sick but the moment her mother come for him every 3 or 4 days her mother requests for money to take the son to hospital Kofaba hey Kofaba say ma den kwada atwa be na twam Kofaba atwam emeni adwuma ye na yesa ankwase ade no sebe oye oba ote otoso osori abema so na ate oye oba osori apapo ano konkonse ko twi ko brema nyina una anim die area formless una kuta wo osori abema na ni twa abe obehwem emema miensa ne na wo miensa nti osori anopa ho no ogine twop money free oba ne yare no wonhui enso obo akwada ne nyare wo ko school o yes aba ni bi asesa na twam 1958 mu ho baabi na sa line ni twam oba wo mpa adwumaye shame aba ya kwa aba yecha aya bie wa no why your friend say your friend salamatu where muslimini salamatu dia okay papa your friend Tahiru but the guy name your friend Akwale nti ye dia Akwale ni nenam your friend is salamatu Akwale o ye die ni musini akom ni nkyire mu mosifo ma ya nso oba de fa mosifo nso ka ho anra smota meko aweye mosi ai enti mosika Dr. Dawood Krom yabako yabako say ufri voter na wo twafa tentano aho na wafa soro hoko oba na de jina aba oba na de jina aba sa jene die bi wo ho kam mosi baako mosi baako pe aba ya kire mosi baako o hote say kan mosi say yawana obo yawana laugh my ni nyina aka ho bi yeah e ma agro ne yede saga nso ye praye saga esa wo na de praye ko ho esa makoton praye wo hoda ene be di nso eso na wo pai saga me wira be ho ma bezi ye boy sabre simpraye pa be geteji neso na de na musikum na wo pai saga no obi atiam saga na wada wo ho na wo ko otomie no twifiri mu ze yanso ye o
twifiri mu sei na wo de ama utie na kopi omso mo marketing kitinkiti bi omode esre na agugu so okopie bi asesa ade a ene omutimi tu we top 10 no we atoma akoma 10 ene bia wonfiri dwa na ase no na ene asa no abefa foforo akra na nam befa saga ni free he na eko ye de free kuma ase na eko ti ye de tonu nkurase a na ye de akogu bi a ofen so ana ase ahinkuro na omka no ya hye ne boto kakraka bi na omo no de ko praye yakofa ye ahia wo mo ade ho na praye ni ho Davi ebi ni ho se awa abani bi ni ho timo enlistment paper no ya de ko timo de saga enlistment papers na sekankuri so mo de ko ede ya bo ano no ano ho no se sekan no eno ana o mo de ye bibia okay se sekankuri ne ya de tire atetare ho na cement paper ne so no mo de ko ede cement papers no enne ne sa ya yi dia ena no mo de chichiro me bia se de enne ye de graphic ye de gravito e bia newspaper na o de de achechire na de achechire to nam ne bibia first pa de eno na no mo use ye bibia e wo ho wo mo na graphic na ye use no ya na bi ni ho enti saa ayi no no mo de achechire ene kwa de matis wo mo se wo mo timi de nchene fra e de ma na ntwe krare e wo bokina ho yeah they do it aba be come they do it hey saga rua na obo sikankuri ni mo brother say sikankuri ne de mi wurafi sikankuri ne de mi wurafi sikankuri ne de mi wurafi salamatu ufri he na ba hada wie me fi bantuma e ho na ate na be Mrs. Stane wo ho o sister ne wo ho enti ufri mo simamu e na ba kumase ha na ufri he na ba kumase me can say me matu akwatena akra na me ba ha na me ba che boy no na me ko say me sister ho boy bi nti na amo abakumase ha okay ene nya abotre ma wo ho oba fefe na bie wa no kasa yie ma yente wo kasa na afi kyerɛkyerɛ wasɛm ne mu free ahyase ene die nti a waba yenim ha hyase na menti odie na de waba me da sina na mo mpemifo de edeme ba ha ne say me share abrantie be past 4 months or 5 months going and menene wo shahada kasa menene wo ho nti asi wona na twempna yes empna twen yes okay but ono de ogacha me say obeware me yes me ka try say ma wo 5 but me ba be ma efrim ma me nti ase na masesa me no ma ja me kuno nti yes me pe be ma obitimi aso me mu but na me ko by rekwan so first na me ton awache was so am run about na ija ya na mbe ti risk us na mbe banku ni tilapia ho no ti me scan na me kan say me ka chere ma vision for say me pese me tu kwan nti ho na me guso ame ya me kwhia obi a woti Brazil also bit me abo ame mama be pie wo US nti na me gu me papers no ya na madam for ba ko be ka chere me say by rekwan so no eye chen aduan na me ye na akwantu na me pa me peska no say me de me ho bon na ma ye kwa e dey etimi ba etimi ya 5000 na say etimi kita scan kwa member ne nko etimi ne ko by rekwan so no say nti by me ne ko by rekwan so sa nti by re ni webu ye no a me ba fezi na mbe bo ka 5000 na mka say me nko bi nti ho na madam fo ba ko so ono say ya na okokwa me dan so ho kofa like enam ne by rek kakra ono de ni sika nso nti ofa bidie kakra mfa we ti mo ho na ofre me say wanya abranti bi wasi ombra na omunko banchi business no wonu we ni sika pese oba mamane say na mse o ene de me wadanse o mafa load asi se sika ho abu de mbedu ene ya mama yenko ti menene ko no odi nkomo say boy no wono na ehia ache na wono na di me ho nkomo afa boy no eye wo wadamfo yes nsi boy no waso opa oba no hojo no saka chance na damfo bia no hojo so a oye na adwuma to ono se ye driver into what afeni bidi na wo sa wadamfo no aware mpacha na police ni bia ingi no bet omunya ware no ni police ni bi na twempna enti wo ka wo de wa masa driver ni no to aso enti ne sa na yekuhia ai wo bebi a obeko banchi no ti yakwa ino kacha mi se boy na yakọ no wabufu panti yakwa mame okabi omuka bi bia mame nkasa ena mkacha ense me de minim ho problem bet modi misika hye mu dia ene de me ne wo me 10 pesos hye dia meje be de mo ye emfa me ho dia menka bi
so de me koye ma yeto aso e ko fa abanche ne de ko takwa ye ko ye mo ko fa abanche ne free hen bi brekum akurase yes okay abrantie no me kana asem driver ni no ono no nti ekodu ye no ye fa car no 75 million na ye de ko takwa bogoso ne ko ton ye te ton we no madam fo nya issue nti that time ni na ye wo bush ho no ye di 2 days o bush ho no na wo bisa me se me ada se me pene ana me pene na hwan na ebusa wo boy no driver ni no nti ye ko ton no man we na ono madam fo nya issue na me de bra me anti so mo nsobo me anti ya anye yi nti driver ne ka o ka chem se me ma ye nsan ko ba ne ma no so me na megigi wo mo numbers o mo frame me se o mo peludu na me se me nko amenye because me nim no so no obeye abo amenti me ma ye nko ti ma ye ko ye no ho na me ne esetso ye yet na ye only driver ni no na che say wo wadamfo na we introduce o ma sa driver ni ndie driver ni na nya issue nti wa free na driver ni ne won ko akọ obrekum akura ho e kwa akọfa banche nti ho na ne ko hye mpna twen na se to aso ye fa ye kudu ye no na ensuo topa na se ye to afo na wie ntimi ntu na se ye ko twen e ma omoye de ensuo no e bia 3 days 2 days ani yetu ti man ne be hye data ye de no ma ne be ko nti wonam ka chen se adwuma we ya de me be hye mu no minim madam fo no se na de me baaye na se madam fo na free ba me baaye no enye me de nti me ko load we ya me san akoba ke no ka chen se opeso de ade bi tumanim na oye driver ni madam fo no so aka bibi a che me dada ti wo ka no kra che me se wonya accident na oma jika na si Diankwanta police station nti car no so na like o for we can pay nti no oni ska bia da hono ma obekwa ko fight ni police for na yede ajeka no police for no ne konya sa accident no nti memboa no ma men kasa me san yakoba irenum memboa no no fiska no ono akasa beji ska na yede ayesa business na be min di nechi na yakoba mfaso ebeba mu na odi a fight ayede ajeka no na akwantu na me say dem anuma ma frame ame no amaye nyina na kasa no ojeka na ka na yekira randu ojeka na ono so de ye adwuma obepe 20,000 ayede aso misika no so na me de ayede me timemboa no o kasa no me ndi achine me boa no na me disika no man ti okọ ye kọ 1 na san ba 2 no no kasa enkojeka no ye kọ ye kọ no ye forces ye jika no mene no nkwa e wo dia nkwanta ye kọ ne ye ba na mu bribe we police ni kana asem na we kana asem ba ye se omo de ne be court e ma ye twi attest ayi nyina se omo metesi na omo mfa no court e na police for na asa e bi san fi eche be ka che se ye de no court kra nipa na wa prepare wo mon ene ye moto na wa bubu no ye se auto because e aban de nti ma mom da no fa no kokot ma no kwese sika kese ye se de obese sika wa no nti omo da ye ma yetina kuro no mu 2 weeks ye nsa nkaka no na ese sika ekita ye no sika me de she ni nsem no na ye me din kama na 10,100 na msama ne 100 million ana asama ne 7,000 ana ama 7,000 na ye 170 million nti se sika ni na besa ye e wo dia nkwanta ne yensa nka no na say se na me ka chense me din ka che wose yinko hu mpanyimfo te say election mpanyimfo no na omboaye na ibe ombetimi ade kan wantie me se ayempe ahemfo na se me sika na me de ye adwuma no se abehye wo ha yinya aka no nti no say force ne yensa kaka na me sa akoba nti ekohu musifo ahen na hu krom ho ahemfo no enkwala ni bi na omo chae so muntimi mfa yenko omo mpin ne chen because ye sremfo yenko musi hene ene won prisi hene enchen nti odi echi koye krom ho hene ba ne de ko musi hene ne nchen na ofrem won prisi hene no wo so won prisi hene betimi ne wo mu police fo na yede akasa asem no aboaye nti won prisi hene no koye oka chae so obetimi ayaso no wi a obeje 10 million okoye ndi we asem ni mu yeden no na papa ne san ba back say yanko pebos yambeto mutu no ema wo mu ti that time no
na me wo container so ame run about side o na me ton nti waka chem se me for so ton container no na ye meto moto no it's na my brother bi ton motos ama me friend man waka chem se sa motos na 20,000 but I minute no de ma me 18,000 nti ye meto o na ma adwen bisa ba na me se da bi ma ye hu NDC chairman na bia odi anima yensa beka ayi no ohene nso ampupunity no wo kire bebi a NDC chairman ewo ne yekoye ne na election time ani modern nso papa no ebo no ho modern kan say yesi ka sande yen kwa 5,000 embra no de ko commander ni nima bia yensa beka ka no ono de worry shemu ti na sa 5,000 no me bia e de be ma ne biu ono so se woni be bia ne se ne chinye menene brothers be break kasabet obi anim bo awomede omde be ma no nti no ono ana ebo ne bra nti wa be hia me ne de me force se de be ya yanka se be boy bra de akoyi no nti me na me ka trip mo si hene no na ka cha me se onhu me da na se de we a me se aba wo nchen ne de o me si hu me no omo ka sa kire me se ne ye ni papa nti ombe boa me ama sa 5,000 yansa aka but abrante na mede ne baye omu krach kasa che omu sa abrante ne wonye ni papa ena msimi de is a musi hino wodua ankwanta ne ka sa asem yes is a ukuro mu hene no yeah. Okay enti me na msimi de we amesimi hia no me ne ncha de but minim say de moka no menya sure say sa na wotie because me hu no minim no bet me sure say obeye ni papa because the way we see share me or ye na say the way we see kire na brabo no oye wiamfo ba nti obetimi a adi no kre nti no me so mo discan ma me na oje ka na me minsi metina ka no na odi load na ma yede ma scan because ye ka na ikita no let's load kra obefa kra 6,000 sika keto obenya wo mu no nti no me wa rehye say after 2 weeks time and 3 weeks time and stand back scan no ti papa no edi me so my 3,000 wa my 5,000 o say 10,000 ko betim dia my boy no engineering nti one man sa so my 3,000 I so fa call back to NDC chairman ama papa no edi anim ko sa abeye 1 week na nsa ka no o de my e da ye je ka no na sika kra ye de beto na ye se ka na si ho ache battery ne bibia aye basa ka na nimu nyina o spark na de ye de beye ka no kra atimi atu ka na free police station ne bi no ntina me sifu a me de enam gum ta ma na me ton awache no papa bi ka twem se ne fe onya obeto na me friend na me seja me sifu na so beto no sign me 6 million sisi na me de ya de no sign me 6 million na me de ma brantie no ana ofre o ma mo ye battery na yi no be spark ye e da ye je ka no sa da na ye yan load 70 million cabbage ediko sada na ediko akra na scanner oje ode maintenance kakra no na yes na defeater ka ewo ho because ka na omo ye maintenance no ya nye scan nyina anya de ama omo they say ye kwa na ya sendu ti ye kokodu akra no mfrɛ me se me papa yare emergency me na me ye oba yes me kokotena ehwe me papa na me se me nko bra me sika kubra obi nchen se me kwa ye be hye na bra ka chem se man kwa hwe me papa na se me papers ne ba na yisika sema enya de obi asobede ebe fi mi nti na mso okay ayesa da branch se wate me de me nhwe wo se sika no fa ne bumu fa breme be me srew kwa me papa yare no o che papa for no 2 weeks for so se o mu 2 weeks no o de se sika no ebe kwa akoma o mu back na me de ne de wo de ko one load bia send me 10 million ana 5 million ko se 2 weeks 3 weeks 3 months so na me papa ho betona me ba no na me sika na ide aye ready na me de ato adwuma so nti me kan sa atwre no na wo see you oh there still the way me see aboa no onso wo mpuniti wono kra na obe sip nyeme na me ka ide me kan atwre no cause the way me see aboa no opuniti yankopon kra betwa ne ka I see you na me de me foka that day na am ka chen say me prepare na my day makome papa ho no nti for so say we mama 10 million na me de yese papa na ye bono pampers se me ye shop wo kumasi ha e de ko ye ho no because ho mo sa pampers ni boarding ti meto pampers nkwa 6 million na de meto kakra na me de akọ o si yo me mboa me ho ti me boa me ho wie na
ai madam for be a NDC pin and our friend Mr. Abatuono make akoto na me say was here na menka me ho e na ka si ai amukomu hanom menkwa na menkwa twomedi and I'm some friend say ene nda na me show na anya maso manya ka free be force say we send this scan na mekwa akoto e so o menkwa we send for them me friend na onfa nti madam for be na o ye me is that the past 15 years me wo ho na wo friend me wo ai baby a me call ya mkofa car akosrim na mbo na manya say ni say na aba one boy na send me 1,000 and I'm the told them me wo s nimpa send o 1,000 me no kra ma worry pass 15 years me hu ni bi wo ye ohene wo kru bi so na o hu me na mo te say me ni me kunu na ja me nim de o de me ntimi one of frame me one na me smede tu nani na o so o ye good ntimi send o skase na papa ne send me na me de fa car call me papa nchen because na me papa wa me budwen say brand be send this sky bi e de atumi mu me kodu on so no na papa ye say oda ho ye pijano ni amanu koko ni apepa no ho so na me se me nan ebe ho no ye e wo krum ho na me papa no so ya remu aye din afide yesu papa no yesu me nan na me sa friend say papa me nan na ho no na doctor for say na ya re bi aba be bra me nan ntimi ase me te ho na wo bi di me e na say to send me scan me phone call hospital once any scan na me mama esama me 6 million na me bra sama me 10 million na doctor no e be hwe me na me ho me 9 da on pai me 9 na de chen na me papa ni free oh nti me papa ni free mo na scan na me bra mo de mama ni nyina asa na ese me mama ada ni kunani ese me na me hwe me mama abushafo ese abusha no onipa wu o papa wu a o mama abushafo ye 400 kra o nyina beba be better 3 days better 4 days na ese wo na obe fidi wo mo me ma memba no so me nkwan so na maka Ghana hanoma me wo me nua nketo ani mu nyina wo Arab Gulf nti na ese ti me frɛ me je me papa no to ho pe ejamba so ye dɔso to bi a hwese bi a ye challenges e hwan na be hwe ne ba me mu ahoho ama o mani ache den nya se hia sika nti me je papa no to ho pe na me wura me bra ne dem na me frɛ bra no se ade ato yeni na yehia skapa Islam be sie ne ne ya betikasem be yeden wen fi me be du be 30 minutes am se boy no ma spirit bi kasa chem se man pesia o baby am manim be go ase wana me man kwala ni nyina voice se me nua no machiriba mi ni nyina na m kache o me se munim se de metemi we ska me nsre mo be sisi ade ato yeni me ni 10 cedis kra o me ho wana we send 1,000 na we send 2,000 oh na me kra ba me ho se metimi de ahwe me ma me abushafo ti e hono na me bo papa fo no frɛ me na me ka chem se me papa ye gina asiya ye sie me papa nti munya abotre ti omusim papa ye ade chena papa fo no kyerɛ me se sika na ye hye o mutu wisi no abro dada ese mosi hene na owodu ankwanta no a obo a mo ma mo 30 million no sika na bro be ma ne mfa nkoi wow nti no o ma try me a miss me papa yare me nan ho no sisi nti man fa sika namba o me bo medua na o me de me ma das because me na o me de sika na ma me nti me me share me pa na me de ma me ene a me na o kasa kra me brothers no o mu nim ho hwe me ne me ma me nkwa na nim asem wi because me ka de me ye ne eba o mu nye de o mu mbo me nti me di sie wo mu ena ma me je phone no na one papa phone kasa na o ka che papa phone se ye won na wo me nya nipa boni ni me bo me ho modern pa me na me wo ne manu mu a me boa ne ma na se de be ya me ni me nua mo be de e be koye ni ti wo mu di misa abone na ono kra obewu ti omonya den mo try says on be na sika ni no ko be send but me papa ne 3 days ne 7 days ni twema wanye scans en ya obema me ato boy na makwaji sika na ide e de ama wo ma papa fo ne TNT 3 days 7 days ni twema no na me frɛ boy no wo he wase me wa kraw na ma me nsefuma me da me dem ho no na me so da wo dem wo sa see you and wo se wo wai na me sisa me sisa ni be scan member ntimi da so wo isrem nti wonim se manya lolfa meba ho na boy na papa na o ma me sika call ye no papa na sa send me 3 million ona me de ye lolfa nti man kan chen se me tika mo am ye de meba kuma se ana sen kran nti me ho na me ebo 1 o'clock na me kodu akra na me do fi nchan wa dam se papa bie dan na ma ba bi du ina o ka chem se wa ba be du utu ya na me ntimi ntu ye
my baby do so be a diner wait didn't here me buy was me wo me wo Uniba obi a o se ne nsa fuma no oda dem oh Uniba am say na some way dey wo Uniba utu ya na so yes so nsa fuma obi do ka ne kokwan so na eda na so wo Uniba ti me dem aba wo be diner be diner janse hunu na wo ne mekeka no chese wo de wa dwen se wo ba chi me etum ti wo bakra wo nkra me am say se nipa boni ni yetua ne so ka me de me ye wo papa ade udi akodu de ma hun say wa dwen chen me nti mitimi a metimi aye ne say minya wo de a me fa ho so nchew nti me ba no me ba se me ba be chew physically sika wo botumu no na matutu de ama akokorafo no na me nim kwan a me se me de wo be fa so because of me sika no nti na o ka che me say me ntwan no 2 days obefi bi ho ayi Uniba honom aba se wo akra o kuma si hanom elodu abrobe 3 week bia 3 times edeba kuma si hanom wow na wa confess me said be ya me hunu nti me di akra ho 1 month me hunu na yare be bo me ho dem fevra na de me call Amasama hospital na osan ko yi me that time na shia me papa 40 days no na mka che mam say de ato me ni nti me mba ti fevra no na twies ka ye bibia aduane ne mba nyina be gina me so 4 days ena omu yi me free na papa no friend say ombra na me yare 10 cities crown and send ya my hospital ho no nti omu yi me no ena msisa kwanya nti mbufu ye say me de mebu nudua minim de mbeye ena madam me cheche madam fubi na okache msi de me membra kumasi na saa ka na me chen wa hu ka no abrobe site nti membra kumasi ena mesime saa no me nim da obe lodu aba ena oche mbebi a mu lodu se ombekwa kwagina ayi nsenwam overhead no me ko jaw na menya abrobe phone boys na wo mu twika sa no bi no na menya wo na maje wo number me ni wo mu communicator me hu da obe lodu aba nti me ko hu man bi na me de ni na abo na man sa ayen kwasa asem obebo am ama mache no nti man no ma me betena ni kam wo resource sama ade ache ye hu no ne yese ni ka na sai akabusho ena man ni sa fa me ni ka ne de me ko busho nsa wo mu ho na makofa police fa akwache no ekodu ai konongo ena mo frɛ yese baba be di akra ai kumasi ha no na msan si konongo na msan fa returns ebidu a 1 o'clock anajo timi ko report Bantuma police station ena omsimi nkɔhwɛ sɛ ya ampa ye doubt na meye because ombetu ka akɔ ombeji misika timi nkɔhwɛ sɛ ye no krese wono a ombeba beche no timi kodu ye no na ye wono a me kɔ ye ka mu no ni ho na ka ni si ho no obi entim nesi hen nesi abrobefo no bebi a moton abrobe no ɛhɔ kra ye hen fa no race course yes. Okay nti ye ma dwen sɛ me sa back to police station ho se ma hu ka na me hu nipa be ma hu sɛ kofo bi kasa wa chirichiri abrobefo side nso ho yesum na yɛ sɛ me fa cars na kina me hu sɛ hwan mo na ti wo nti me fa car na chipa me na makopi na bo say na bo 1 o'clock anajo yes na wunsuro but misro but me ni auction bi ameye because papa fo no so mbebo medua na me mpese me brothers be hu sa asem we nti no se me fight hu no na me giskande ma papa fo nse de be ya bone enye de enti kasa no na of call na me call nti wo hu me so me fi akra e ba no me do central market no me friend no wo he wo se me wa akra ai be tesitom na malodu omo no mama beje na no me say nti wo tesitom ha ka akra ha ya na me dafia wontimi mba ho no me nchi wontumi nya wo hwe se na wo do me na me boa wo adenti na bibi wo ho abra na yenka na papa fo no de ne yemfa ntu ye na me de ne de ye hu de ebe ye no na me ko ye madwuma na me niska kra me kwa koyi obi adwuma wo de bra nti me ka sa no andu 30 minutes na me ko du ni nche andu 1 hour na me ko du resource on nti ohun me no ne ye mu hye ne pa o try se wo sori adwane me say ahwa na me huku na me say o coin o huki ne say me o sori ye no o ye say e wo bench no say wo sori and am say o coin wo say me coin de no de fa me ho ben and am say uni baby a wo be ko ene de ola ent e wo ha and am chi am say unko be o so ne boso ne minimum ha na taade ni mu yes na am say uni baby akọ so de wa mama abre no
saa so na metua wo so ka ana metam phone se me fra police fo no abofo na ma na akoto ka bias no start what me tina dane ne ball or head me bahat or the utia ya dey adane ball obehu se ma ha nyina muja me hin sisi akura me na me nsa we ehone pa tobo tudu kudo kakra enti wo hana adede da moja ni nyina no eye miti ha ni nyina da moja sa enti wade de blow sa na so wade de woman na obo me ba ko pa mi tofom na mani su abrime so de be ya metimi agya na ma na adwane se la mani su brimi sa na ma yere no da ma san so no asa bomi atofom na ma san asori ona ma me bi se minja no no wonja na me se de minim de boy we betimi aye minja no e ma ne nko ba bia agya police fo no ntimi hu se ade de tawura bi twam na metia mu na mekacha ade de tawura nsa brante no se ni se na ye de aye no ene wo adwane na me be hu no obeso wo adwane ka nko police station kofa police fo no bra na ombeba no akumi de a no ma yimi nsa na firi na komanu no ma fa no nya sa de a wunje ni mu never wallahi me mani nsi kaish ayi no ade de tawura no edi me mraso yankopon hira no edi ekwa America kofa police fo no baaye omba ya mpana miridu mu no now da sukura ni mu yes upon all the blows no any na my week ni na mkira no na omobeje no wo yesraba ai ombeje na omde ne koye no na maye mre omse me call hospital minni ska me de be call hospital nsi me concentrate so na omkacha me se 8 million bra ansa na omasa me yare ansa na omasan documents na police for the man na me say asem se ni na to miniska o na omse miniska de omntimi hwe me ntimi ko me pie na me su pie na me ko hia abrewa bi otonsuo wo Sofola junction ho na m cheche na msimi body na ya me ya nya baby kra meda na mentimi nko me anti wo pa akoso nso mentimi faka nko miniska kra be me nya baby a wana maame ni maame etu na yi ene wo yi ndro be abrewa na o tonsuo no maame bi ne ndro hye de ho we di o papa saman yi o ya otu ndro no ene wo yi ndro be ahodo 5 onu a yi ndro ahodo 5 bako na ahodo 5 ene o de maame ena branti bi so na me cheche me na maame ne sa ade na wiase nipa bonu for dot so aho ena abranti me nsa ne hono ye no ono so koto oyo nsuo bi no ode be fifa so na okoche me ho e bi semenda na ade chia ta ade chia no na me san call me ko dware ye me ko pe baby dware ye ena me to aso call police station satam na wani hu ni nyina ye adamuja na me ankasa me body no timi hu say yare ankasa so na mini auction bia meye te ho na me koye no na obi ka che me se me nka me ho ko antina ma ho asem we no antina amba mu a boy no ontua sika no ti me di America ho ma che no man ko police station ho na me ko church asem ni che osofo no na o sa police fo agi na wi o mu ntimi nya ho hwe na me san pie na madam fo nse me nsan ko na me si da bi nipa na asem a waka che me ntimi nsan ko nti ma me ko police station no mu kodi mbo am nti me kodu ya na police fo no CID ni frame no me cheche asem ni nyina kire no na CID ni ka che me say akoye me boyfriend no I just me ko court ekwaje nkrata bi o court brem nti mu ma me letter se me nko court na me need NC di kra me de be faka akọ court o me 90 free bantuma ekọ Zongo police station achi no ho na me kwaje krata no me kodu court no na omo say light off omo ye krata na kodu half light off ti me san ko back to police station ko kan che omo say e ma omo mbe no na wo che na omo wie letter na omo ankasa ma omo de omo na omo be ye de edi omo de be kwan omo de ne be fa so ti me pie no na me gina Zongo police station na me hu call na CID ni no peki ye no say CID ni na second assistant CID ni no ye mia and I'm say ade was ma me bia ba police station o so person won wo kasa na me say okay na ma me ne say me pesa me ne wo kasa o nti engine letter na mfi court wo bi na me say no de mfa ho nti o say wo no me pesa wo kasa de atwen me wo ho na me ba me bedu police station wo no na ya yi boy na free ho no ya yi na free ho yes ya yi na free ho me da say ya yi na free ho no
aboa bi ne hu pa untie aboa bi ne hu pa na aboa no odo afuo untie de American yo odo afuo no apetu pre esidua so no hu sene na aboa ya ne hu obre edo na fuo no untie de American yo enti enobaya na hyase eba aboa na tu afiri afuo ni mu akotena fie adekye a ena oba afuo ni mu okoye no ena aboa foforo beda ni nsi akire hene ebisi akire oba betu nobaye ni bi apetu presidua no so no ohunu aboa no ena o se he aboa na ni hu no nafuo ni o oka saa no saa aboa no a oba ho so oba betu aboa na ni hu ne nobaye no bie no ebo ni hu ena odwane saa bre no na aboa na ni hu ehu na ankasa no na oni ho enso enam ni hu na apetu pre ka kire saa aboa na no aba afu mu oni nti no ebo ni hu ema saa hu no ewura no ma ni dwane inu anu nsentrofo eto de bia moma yemfa yehu enwen yefu me nka hwe bio eto de bia ho menu anu nsentrofo moma yemfa yehu enwen yefu muntie saa asemu ya me bekai prison runabout ha central enchen ho jata gina papa ni gina jata so bodawro no kratchi ni ye delivery boy wakwaji amanfo aduane wode ko delivery ena posi ni se machew mehwehwe ahon moto ndi no ano lances wai ose ye wo me phone so ena oyi kire na moto posi ni se dabi ense lances wo phone so koyu o lances bra ena ose ye ne miki kura ebie me pronesa moto na yi ne so enti ene da ose da bi be de man na sotnas na utuko anam ye ndai ena otu ye de ko wura post station ho muntie sa asemu ya make yo ena otu ye de ko wura post station ho enti kratch ne koi ko bu ne punani ena oyi ne license de buy o de buy ye obetu post ni no owura ha no apie owura ha no apie oti nani no no ohu post ni bio enuane nso gu moto no delivery cap ni mu kratch ne nam ho awa hu kratch no ba bia moto ni si ena obesin kofie ade che no obai muntie eye phone call na uni aja kwa na uni na mo eye just a phone call. I picked my phone, I made a call, I told the guy to go. Eto de bia nsantrofo ye moana ye hu no say ye de say hu no ehwen yefu a eno ano no just one call enti nka sama me kro ne ba ye no CID ni ne kro abeka say asem wei da bi tobo ensantrofo asomasi ana obentenfo abemo enti wei die enti abeli krache no eye topo mesa ba ho ai pacho Dr. Abablas nana Enio Eding Abemre and now Yusuf Islam Dr. Abablas aba why Dr. Abedu or say Allah omo ho banye nana Krobea na wo nhirechira wo ene kura san ye uso dey wa woda wode abawi ase no ene kura de na je se ne baabi sisi kama pa
saa na tie yɛka ni sei no the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos ne nso ɛyɛ duru a ɛno nso de ne huhu ɛna wɛn enipa ahobambo hepa plus pavi plasmos no ɛno nso de ne huhu ɛna wɛn enipa yapomuden ɛna wie doc asem we ya makan kyerɛkyerɛ bi mu na tie fo nte ase yo me da ase na enkyerɛmu no ba no ano ɛna me brɛ wo nsuo pia because ukasa pia na ukasa mu oduru pia bribia no last Tuesday na otu bi gu anu ɛna me pɛsɛ nsuo no me brɛ wo bi akyɛ monyi nsuo ne mame monyi nsuo ne mame monyi nsuo ne mame we ye nsuo ai akamienu ai we ye nsuo Hepa plus. Ba unim menum nsuo nso ache. Ai. Weekend di me pese unum nsuo gu so. Weekend di me pese unya nsuo di bogu so. Yeah, di oba fe ya ba. E ma bibia e kama. Awa for ba sorry adwade o. Yeah, no way. Yes. Me answer way. Yes. Adro way. Me ka ni say ya na obi ntem ase. Yes. The onim no ontemase yes na mom se onimu a abaya meche obi wate me se mekomo osikuru mu ntie ne meche obi wow doctor am dia mekwachiri o wow mekwachiri enche mbeto badin oh nice enche pa mekwachiri o pe tribe be ni na memfa de banto obia me de me open okay and doctor me di mo sini ne ba beto number 1 doctor 1 arofo ene ya bremi nsuo yes in fact me ensa ni nyina bi nie eye hepa plus pavi plasmos sa wo hwe a ena awia yi me de hepa plus no ahye mfimfin pavi ene plasmos e wo nche boni chidom doc kasa na me tia no ba yes na hepa plus no pay me ka esrese enye se wo yare nti ene ye aduro no yeah enye sabio oyefuna ye oya omensesa na emaye nko ana ohome a etie yes se yare oni padua ni mu a ahoden a aduro ne dia ma ni padua ni nti oni padua na abe correct obi ho be fredoc me menses be 3 years na ema o enso aduro no me sha asese me nom no bibia e kama doc na me mema asem no masimi trase enso ene mitumi usa abo 9 ni 12 nyina akwankwa wa paganity every 6:30 ho 6:30 una wo wabo 6:30 a ye kan say David what I say wall clock 6:30 enso de oda for mu enso ene o say about 12 nyina na mitumi usa about 12 hepa plus pavi ena plasmos di ohia ne se ni padua no ebenya ahoden na me srese ti say no bra hepa plus bebia bedru no me deso ka se edru no di ne huhu ena san yarewa ma ya ahoden ti say a me srese nsem twerofo asofo masonfo adroverfo wani a eye ahemfo wani a eye fetish wani a muslimifo ti say student ye nyina ebe so ye ho nsa na ya gi o man Ghana esi ho efise se wo ahoden no man Ghana wa ahoden na ahoden ne so ebenya no esese hepa plus pavi plasmos no ekenya ye nipadua na prepare nipadua no ma sabe awuduro ne niema ni se etena nipadua nim no nipadua na betumi ayi epie ama ne ho ato no opanyi bia na odi na dance amazing ne ba ne ye nurse panyi o ena obeto se de odi sisi wanim ya no opanyi hwehwe bi nom ena o se na wei nsu no so me tese doctor ne kirekire hepa plus pavi plasmos o radio so ena se de doctor ne ka no o se wonyare mpo anum bi na o yare nso a nipadua ne benya hoden ema nipadua no ayi o haw nako papa ya make so ni ti se de si dwa no ene se de ya na poso ne home ete 5 years ni ti aye ne yama ne prescription amongst many other enrollment trauma no trauma do ka ho because of say na pain no onemu ne baye na espanyo enti enya se bia papa ne abuse aduro keke o hospital say dinako any severity of say anyhow ne tienti enuro e dia ma ne bi no na ne ba ne ka kire nse
Mudia mutia drobia or radio so a onim na mokotona we so aba behwehwea nom enti nom onim hwe ena papa pa ne bache won say asetena ne abrabo no edru ba bia oba mom benya power sen papa onsa kwahye nanum aha edane papa ne pa ne ba ne chewo se mesre wo ene ma menom one bottle we enwie me wie na amwa me a menum bi so after 3 days obi a se wa nom na duru a enyeye na duru no tramadol ka ho 3 days afi papa yi enom painkiller onom aduru bia ne ti ne bibia ye okay wow ne ba nurse no ene koto ofri kromba no kra hyper plus 2 pavi 2 plasmos 2 wo be ka no kre enro no nyankopɔ de akyɛ o de akyɛ o man Ghana ko pebinom fanesa wonyare wo to ande wa wia so market aya no ani so brew kata bi kyekew aya na ho yo mre o yefunu aya na eye oya sabi o yo ba bo so me be so wa ya ase ewo enye normal ma obi kra ne de ne makra 3 years 5 years obi 8 years a osena June yi a yesi mu 2025 June ena o ma ware no benya 8 years o mo apa wo na papa na wo ne ma ti last year nim na ye kasa wo de kotobi hwe obema o nhyɛ da anyi ni kra fa kodu tu akiri ni ye keka ena onyem wo banyem ni kunu na kyerɛ ni bibi kakra wa pagya kruwa na esi afɔrebuchi ane so no amananom tio wa mananom abohye wa for ya sisi anyinsen ya take place good eduro no nyame de akyɛ sɛ wo de ohaw no me manim bo hu me eduro no huhu ni mom enton hye yare ne so emma yare ni mfiri afuo nim enko eti eye so simple Hepa plus pavi plasmos ya me eduro na hoden kosoro ya ye topaye ya ye ni nsu de wo pese wonom no kofanom ni nsuo no yes enie se wo yi etoa no free adaka animu a eye sei nete na se ne atie yi se unya ne sei a wawie ni se ntine se wote ya no a utumi ho se aduro no ayemma aboman kasa na unim onom no sa no a ode me nsuo no minya ne sei a me wo so de kakra wow na che se abeginem yes ne ginam sei a me manum no enka tete no measure ninie ni tibu ebuaso eno de eye doctor no mo nhyehyeye na emom me manum no ma measure no dada enti se me ditua sei hwo aduro ni o ensuo no kra ma fiu me no bi ache topa ye de mi tugu manum yes ye mi tugu manum obi a me topa ye no mema ne bibia o ye bema me di nkan tu fo se tugu anum wow me de sana mtu o mo wow o de opa pe ukwadu num fatu akire o penso a pe ukube nsuo nom na fagu akire yes ensuo ni nsu nie se wodi tua ni tininie ya de meja wa calibrate na no edi abasa eboa bi ma mi hunu se dodo a mi hia se mi hwie no manom anti doctor Hepa plus no pare na nanom ne de mesrew enye se bia mpompo bia sisi na ne emoma so anase sabe na ne mema asem nkoyi o obetumi bedi enche eno nti enye yare bi nti na brebia onom Hepa plus pavi plasmos nemom onim se oya kwa be se wa hu na ma hu ma measure de no manum na na o hwegu ni timu a eno ya mienu pepe no makopa vi ne nso doctor ko na me kopa na no meduro no not because of how bintiu nemom onim se oyo nipa bo ho ban yes onim se obehia ne nua nipa onim se oyo bibini na oye Ghana ni nso mi fra bibrem ya wo meto kwayem yes it is se omedudo tumi no dudo na ye ka no enemre de eno ane Hepa plus pavi plasmos pebinom fire ududo na nom manenya o medicine de ka se let your food be your medicine no Hepa plus pavi plasmos ma emwa wo ne wabusuafo ene oman Ghana eja kwa me so asa hunu wageji me na nasi wageji pe Facebook for be kasina na wo ye eyipa wageji o ye no maduro na cho wo body say ya e ma otumi tu so kama obi be kasa se de ya calibrate bottle no wo hwe ansa na wo tu but wo nhwe o dabi ana wo yeso na da mark ne ho pepe na he owo so na bobo so na ba yes ase edro eyedro ye kan ni sei no me nyare ansa no wonu se nru ni se ntine se bo won kwa ho ban yes
sa wo ba won kwa ho ban a yade bi ene na na mo mfrema mu no wonkɔ chibi me meti ha yi anuanom no kranie me kasa no medidi kyerɛ sɛ radio so ɛna me yɛ adwuma amanfo nso eba me office no ɛdɔɔso in a day ube receive visitors no omo free miaye na eba obia nso wo de o kari aba enti sɛ wo yɛ ne saa na wo ma wo nkwa na ho ɔden no ho hia wo onua da bia ho ɔden obesom de ɔde ne hawo ba no obetumi asɛve no anya no yie di ama no Dr. Konamen Hepa Plus me plasmos pavi ne plasmos anana enumi mesrɛ wo nso betumi akɔgye bi wɔ drugstore bi ɛbɛn wo mu anom ɛyɛ Ghana duro ɛno na ɛboa yɛ ɛho ne so pɛpɛ Say, you need to measure you on a numa. Yes. Tape you on numa. My catch was a measuring tape over num. Well, measure the pepe. Again, a drone no. Pia. Na mesre say. Wow, tie Utek FM. Good. O monitor program no. Mesre. Me mprimu akoma. Dabida. Ko pebi no mo de koto Hepa Plus 1. Ene ya wo ade we de papa. Sure. Hepa Plus baako, Pavi baako, Plasmos baako. Wo de num bi hwese de ye ka no. Etisa na we ya manum ni seye ni wia mon prepare me kwadu ntumachi medi me kwadu atu akiri nenne abrewa a wo do ho be ho de wanya asem o hey doctor de nya asem aya asem papa na wanya no because osuru mu ani je na wo di bi wura no e ma bibia so akokama makawie yes Hepa Plus Pavi and a Plasmos ko gibinom good nyankopon nam so ma ye ho ayeden sure uyo obi a yare bi edi wato dem watena wani gie so wo de hyase ma wo honye den good ahoden ya meken ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos good obema a wonom China dru na se no bi for sex ena apa ho jaye moa kane na ne ye nim no ena na ebi ayeye ubewu ena die o ma oni padua na nya ahoden sika aba abotom ahoden aba wedie nim na wasan di nim good do here ye Hepa Plus Pavi Plasmos sa wonji ndi a fa kwadunum tu akiri good na hwese wondi ni ma na engineer fa kwadunum fatu akiri na hwese enim no wondi ana good oyo ba sub infections etete anope na me kan say wo hwese cervical cancer cases ekosora enye boni bi ne ma na yo enim a no mu ni mo de ne ma bi ho ubonsa ko wie ne boni wo hia hodo mesre oyo ba wo SHS JHS university wa wo ye wadwuma nyame a mo ba se onfa ne ma bi nko police of police ho eye kronkron obema kra oye odifo no se na wo se oye odi se na beko ho no ma odwura ne ho ansa no asesa ne ntebia no ansa no o manyankopon asem ebem say let the weak say I am strong sure and when you so the bribia manyame asem be fearful strong no de oye fearful what to me akọ fearful eba ne say na sabiu oma chemicals akosei na de yare abro man abe kato o man mu ni nyina so mesre oba wo temenka Hepa Plus Pavi Plasmos so de numbi okay onyare na emum se wo ye obenti numbi na kosua na ye fro so ye oba wo de akosua no wotumi ya akosua no ho adwuma sure kosua bia so kama na wotumi asua na aboa ye na no a ye ka akosua bia san di kuma yes ho asem no yes me wofa sibi wo Roman Hill ha ofre mi na ni agesa was for the second okojere de entente yes akosua bia yo oba bia so ya akosua na oba bia so esese usua na tumi aka se wo na ye kuma ne ban se na wanyina sen wani abie dodo wani abie wakoye kese abrusu yi mesra wo se oba otena odem na ubisa ho se me ya akosua na ndi obi abenya yes sure no ubisa ho se mi so ana me so ndie ehoni asem no na obeyia no ba men kofa chemical emfa nhye ho boa wo nipadua no na enya hoden nye ne ho adwuma aya afa atadwe bi toto akiri okay oba bia odi atadwe to akiri no onu afrem di adanse utumu se why natural good eniema kekansi ani na nka nurse no baby ani nurse o say dog my trying come wow now those times what na western they free be nchubu wow woni mu nchubu yes how kasi brobe ayikofo be mu say 5 minutes what's my trying wow nya Hepa Plus Pavi Plasmos good na emwa onipadua no enya hoden the same bi o ba bia
baabi eto aduru drug store bia mu baabi a wote ye nka free bia okwa wo se wo pe Hepa Plus na miensa na a driver for ya de bi mamani aso okay si say no ni enim say anka se driver ni nua ebo no kelesa otumi edi na tema the whole day ni mood ne crashes oh se wabɔ unua driver ni kelesa semba akon be ka kire no etumi ma okunya accident no correct because adwenjo ntimi pa no ka say kire me but driver for assistant this year so person mo ti accident so okay. through Hepa Plus Pavi Plasmos into driver ni afom ni nua driver ni no na de ya fom no aye ne nsamiensa se on kan hwe wa wo Facebook ko hu de mi kire yi driver ni afom ni nua nkabufuo beba no wadi na tem on di na tem no aye ne nsamiensa se kojo 3 o ma wahunu se wanya Hepa Plus Pavi Plasmos anka de wa yi kura onye se wanya bia no mpa de kodu atoto akira nka wonya wadwen so be pre obi na wo fa mu pra na so yende wati ase eniti a driver fo age atum okay obia na hoodensem ehia no na busu ehia no bia no Hepa Plus Pavi Plasmos obi age atum make us say me pesa me ni udi nkomo yes me ye den na mafra me personal line 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa amanone wo de fama nye ye wo ye yesa ahotutu diabetes ne ade ehunu na masrewo ye betumi de bia bro ma well being na nkasa ko ama okay 0542 807 907 0542 807 907 kai say Hepa Plus Pavi Plasmos ya ye kan oba no wo suku nim no so hia bi good Ghana ye nyina hia bi enti me kan say yen so ye ho nsa ne ye nyina ye nkamom say ye betutu ye ho fo sure say me ye re ne kwa me kikire ya ansa ne ape ye mfa nye ye dudo nom na capsules na opeo ni nsuo na opeo hyase no nom medase oba no wa SHS ne de 24 say obeda onyi to paye no baako omene abechi ane ho de yes yeah na de na efe se wo kire oba kwan obefa so amene oba o JHS osua adwuma oba o SS wa kire no kwan a obemene bibi eye kwan pa o kire abofra no kwan a omfa so na wonyini a wan free ho eye Hepa Plus Pavi and a Plasmos said the last time you kire a man said you ombesi esua no lady ba kon frame me it was Tuesday and last week and ye kire yeah last week yeah lady ne frame me said doc sisi ami swaba sisi ami so enche me kuma unsu sabi swa ko Hepa Plus and I'm saying na wo ye ne say I said doc wo kire mu say ye mfa atadwe entu akiri enti doc me wa atadwe ne bi wo ho a me kura de to da omoton atadwe milk bi wo ye ha me nom Hepa Plus Pavi Plasmos no wadi aguso ne ma nom atadwe milk pebi yo okay na emwa me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone for Hepa Plus Pavi ne Plasmos no ye de biba 0542 807 907 0542 807 907 907 I say Hepa Plus
Pavi and a plasmos. Mo doc medase. Mr. Medase. Papa bi na no ose nana Krobea me die me hunu ne say ye honhom. Na am say adai miwura ose ani subiri enya no. Wow. Na okwa yaresabia bia ye cheke ne pressure esan wosoro. Wow. Ohu se wa hwe ya ani subiri ne bekuno. Kire se twa ne hwe a e de asebo aba. Ena me man topa ye no me ensa ne bi. Wow. Ti wo hyase nansa chi ena ofre me se nana me se yes. O se aduro no a wo de ma me no. Ya na me tese wo ka ho asem wo radio ne so. Nana me mfa amani nko hokora. Nansa o nani so obirie no se ne netie no ekofom kora. Ena am sesa akọ ne en cheke wo pharmacy bi ebe o pressure no na hunu okọ cheke ya ba normal. Ena am se numuwie na wo numuwie a memma minche obiem ko drugstore pharmacy baby a wo koma ye cheke o pressure no na kotom yensa ne nyina bi eye sister Ghana na wonso nonom papa no adamase na me wogidie wa arehemu se yankopon ayewi doctor de me tune for say ayo onfa kodu nso nkan onfa ntoto akiri bibia be kama medase arofo ne adehye muadama muntie wi na meba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. And Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie ayabushia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto obabia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment.
ɛna tema wobɛnya bi atɔ evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma hyehyɛ me paa na me papa nso uso no ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔfie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yɛn si yie paa me ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sɛ ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic ɔma bem papa abɛfo mfidi efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast kra wada na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn pam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsa sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛn na wokɔɔ no ahenema kokɔben a wɔ ben Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama awotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo a na tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya wo ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani mfama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Ewie yena Faith Homeopathic Clinic for Nswase. And ewie ya yene mo kasei. Se woba Kumasi Krobea imu. Ahenema kokobenya. Ye Benjo Max Company no. 18 junction ne so. Ena ohwehwe yene a ubehu yen. Faith Homeopathic Clinic. Uyo bia yade edi wuswatre ntwia. Onua bra ye nchen ye womfidie yemfa nye onipadua ne mu hwehwemu na yemfa duru nkan. Faith Homeopathic Clinic yenam physiotherapy acupuncture ne massage kwan so oyawo a wotie wo onipadua ne mu nyina no ebefiri hwafi amoade wo ho ye detoxification ye betwe fi e de afiri onipadua mu mo asroku yade entirimu atwetwe mmerɛwe wo mpam ani ho haw
typhoid bi ana esichire yadeɛ bi ulcer ana hepatitis wode bra fit homeopathic clinic na yɛnyɛ nhwehwɛmu fa yɛduru nkan yɛ number ɛyɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 awiai mekamfo Latus Enterprise nso de bawo sɛ oba Kumasi adumu a aseda house kwan so ɛna abehu yɛn adum aseda house kwan so ne yɛwɔ ɛna awiai a mene wɔ kasa yi onua ba onua bɛma yɛbɛma wasi wodan wɔ Ghana ha wobɛtinam te sɛ deɛ ɔwɔ ama no ne ahai ne yɛma wo PVC pipes yɛma wo bend fittings apapa Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs yɛma wo normal bad boot oba wo bathroom a nneɛma a wobɛhia wɔ hɔ jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder mirror water closet water heater telephone shower complete shower ne nyinaa no yɛma obi atɔ deɛ yɛ papa ɛwɔ Latus Enterprise your number is 024261 6585 024261 6585 and the traditional Dr. Dawood adofo sehi doctor no papa ne wadru ene yade ya ene mekani se yi anu obi su kire se na stroke yade ni ne so ona na ekoba o ene yade ne ba ye no nokre ne yire na ekoba nanso de kwabrane yade ye ne ofie ho no nya asem ketoa bra Dr. Dawood ho ate miam famra ate wo de oba ne so mfa ma mu abusuafo mfamra ate wo be sore wate esi kire yade bi ni mogabrusuo bi abeka bom abre wo saa hawi ana eboboso de mawo onua mana moto say hepatitis B ana enamu yade bi no akote a opa no awu hunu eye ulcer ana prostate mu hawi en wanya bi onkwam asua untumi nyemba bema sebe brego fan club na join untumi mu oba na ni nye oba won so bema tumi de mawo enso untumi ngugu sunsuo nyem opa wo de bra ebepa ho amawo bema wunyina so ebemu agina so kire ben ejo so krapa edane yen kan na Metro FM ni wom no saa da no amu na se ye Dawood Herbal Hospital udini dwuma duama yaresa enti frɛ no 0244 886437 and 0201 681 717 3P garlic mixture eye adura Piwak natural health for ene de aduru yaba obi wo ho a obeda sore no aso wakoye adwumaden din bi na wabre waye very weak wo check your pressure enam yie yese wo cholesterol wo soro wo immune system no yese aye very weak nti yade abobo basa to da bi kura no a wo honhono te se de yaba odua enso nya duabo bepe 3P garlic mixture bi na no nom baby ato aduro bi akọ abenya bi oba misty heba kolinak dan heba any baby ato ne aduro bi ana kasa wo pe 3P garlic mixture unya bi no mu a wawie frɛ yɛn wo 0248928824 and 0201 000021 awie Volta Drill Limited yetunsuo anuanom sɛ opensuo tu na wo Ghana hanko ade a baabi ba akopɛ edi kropɛ adwen kropɛ ene sese betre ni mu bo ho tuo de wonu mu anim tu eye Volta Drill Limited adwumam ufie ukronim ensu adwuma na wo ye frɛ ye ni entu nsu pamfama wo yenwa abo mu nko asase na ya entwi nsu krogen de de emfama wo wa man kwanchenfu ebia betuna problems nko na wo namu a frɛ Volta Drill Limited for yemesiesie de kama mfama wo ye blowing pump installation pump service problem a wanya wo ho de yebesiesie de ama wo oba ahonjo da aban a ye main office ne wo ho na mesra mo a mo ye nsu adwuma ye pese obia nsu didibi enti se wo hia rig machine papa ye di tu nsu a rig machine Volta Drill for beboa wo amo anya papa no bi wate
contact sa number we so opesi yentu nsuo ma wo ana wo pesi emesiesie ana wo pe rig machine ni bia ye number ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 say ye ya me ne wo ka say salamatu dian pa na asie enti amoaba me pacho papa phone sika no sesi ya belly boy no ye belly no aye de wadwane wasa adwane bio wadwane bio pacho enti dian no akoka kire police for no me call ye no adechi me call ye na de omo mo be ni no na me call ye adechi ye na me san call back ena mko bisa wo mu say me pesa me bisa mo say denti ena mo belly na without any me consent ena omo say kwan nimra say me consent ansa na oma yede oma belly no mbra mma kwan sa nti nipa o belly no so no mbra mma kwan say mesimi hu nipa kro na me hwehwe police boy na o mo ani nim bibia o mekwa akɔhwɛ na mame that time na sa asem we nyina ba ye no time me catch o say mebo mu dua because ade na mdi nipa na okay so be bo hwan mu dua police for no bantima police for yes ade na mdi nipa okay so be bo mu dua CID ni no me catch we no oba no because me bisa na say dey kwan ben na fa so me di nipa na ba me ni ho o so na wasoma me mba ye no wa beli no and also mata dim no wo pam me they said push me free me office police ni ba no CID ni no and am catch ne say opamu so mu twon se free office yes o te mata rempo and am sim bufu ye na me ne de si ani only police ni no yes and am catch ne say papa yen hwe abone yen hwe so we dey dance crew mu abie no without anya me consent o san catch me so mami hu nipa obe no so de beba eche no mate say boy ni so amamu 13 million ena mu be no eno so me yare kra no mantimi amami sika mamam kota edru masa afese sika ni na ma beli ne dia me ne mo ni problem minim se me na me de ma asembae bet no kra mba mu dia me bomu dua na mu kodu nsamampomu a na mu ni nipa na yeden adi mo no kra firi ho nti ho na me pie eno mu di machi hwan mu ne di wachi sa CID ni ba so ye nya de me ne kon ye oba ba ko no oba de number ma mo no ono so ye system na kwala o ye CID na kwala yes ono so ye CID ni ono ne pie di wo wachi yes. Aha nti odi machi no osa omo ba ye no o sade me ko no o ka kire me say mami mbodua no sika no me meje sika be na beje sika na boy ne edema me e ma wo mo no omo gi hospital base 5 million so mo de mami na me say boy ni so amamu 13 million ada na mo gi say sika no na mo pesa mbe ka kire me na mo ka so mo gi 5 million ena omo mi ni omo sa twa omo ho ko police station ho hwan ne hwan omo mi ma no hwan na ka kire me hwan na we say hwan na ka kire na me se me de mi nipa no na ka kire me nti me de maka no na maka nti ho na omo ma me ni wo mu esiesie ntemu ena omo ka kire me se omo pa ma chew ade no ma me nkobodua eyese ni si ena me de ma asemba na omo boa me nti boy no edi ankwanta de omo ho aba abejim omo de letter abre omo me so na me frɛ omo me bufu ya na me frɛ omo omo de letter aba nti boy no so me de card bi say Ghana ka say ne lances e de bre omo nti no omo be krokro boy no ama na ba na omo asachi na tum nti no menye de menya abotre ma omo na omo be hwe boy na mka che omo say boy we ne criminal che mo boy no mo mamu hu bebi a mo woda bra ma bre ansa na ma che boy we no mo mamu hu bebi a mo wod mu kwaya mbe fa so am be hu no e be den ama mo sa na mka che omo enti ska no mo ma o say 5 million o so watade mu twe wo pamo say sikọ na o ka say papa anya hwe abone nya hwe wo be kwa akọbosi ID ni dua ya wo pie ya na wo kọ no ena o san ma na kwala CID ni akwala aba be frɛ o ena o koma 5 million eno kra de chin me ko fie na girl no san frɛ me say me bra back to police station ho ena me simi ntimi mba ena o so opama chew ade chin a me meji sika no na me say ne madam ne de me nsi ni nkyɛn biom ena o so opama chew diabo no mama nya nti o kyena no me bra ono ni nkyɛn na me meji 5 million
ta de kye no na me madam fo na me de ne ba ha no e miensa sa dance enti na me de o mkoye e na o ma me 5 million hey odi wa bo obebo wa atramo ewo Bantama police station unim CID ni krodin mi nim ne din oba no de o twe opie na omo san fra o si ego sisi no omo chi ya chi ni tum na de chen ya me ba ye no na minim lady na ono no frame me back no ya kon ye na me koya ono no frame me back no ono na minim se asem ni kita ni nsem nti me free iba no ka che se ne madam e na wo soro no de me ne kokon wo soro no nti letter na ye ma wo beji free asem hayi o je koy ana wa anye kura me koy ne na yi no oye letter no na ofa ba nti wo ka che me se me nkokwan che me se mo mma boy ni be o nti ade chi a ono obeto letter ne so nti mi mkodu ya na me nduru mpo na omo ka che me se omo abe no nti ema me bufu ye mansa nkokọ to bio okay enti se si ade na ohia nti amo aba hai esi a oma be ni wadwane mi wasa mi nim bebi a wo amesa eden akwachi na me chine kura mi ni ahode nti me de bedamo na mo ni boy no mo wo ni photo mo wo krachi ni photo me pa mo cheo adofo amotie momo ayen ya se krachi no otwi Kia Rino Rando ana Rando Kia Rando nya de da hoyi ne ka nie yes otwi Rino ni bi dawu yes o de twe abrobe efri Kumase ha e de konkran otwi free he otwi free kuma enkran mom e de ba Kumase race course ha enti wotwe abrobei efrin kran e de be Kumase ne car no e ne daso yi car number nyina anam de atoso no pamcho those of you on the TV and on the social media YouTube ni Facebook no momra so otwe GG 3352-20 saka wei ene konya accident e wodua ankwanta police station ni agye si ho ya ba ya wei ene di ni sika over 170 million 200 million emi edi koko shem etumi yan kakran nya kayi ni papa yare o okosremu aba sebe won fa ne nkwase asem nko wanya ne ka wie entihwe de odeye abaya no krache ne ye friend say ebi friend wale ebi friend ni di abu ni Yaw Asante no ni din bebre ebi friend wale na ni din ankasa de sen ni din ankasa me nim wo ne Ghana card so ananse ne lances so a me hu ye no Tahiru dia so no na me refi momfa nkyere me na menhwe ni din no wei Sedu Tahiru aha yifri so yiwe free so mo woni photo ankasa afa ni photo ne to so na young boy no din some force ano aw young boy you okay atiefo mo amowo yine so no ntentane so no me ba cha so ba so a Sedu Tahiru sakrachi ya woda so yi ye pewo ana abu azadin ya wode na mo wale ana abu mo twempna so aya mo twempna mo twempna pa me pa cho se de we wisi hu no njen se we nipa bo wo nwene de wo nwene nipa na enam ne so na wo ka sa krachi we ne ma no onim sa problem we na aba me mbo na mane no no wo ka kire wo se de no hu wo we hu nti e ma ne ka ne ma me de o ka kire me se won abrante ne be fa ne bidie emre bia o si wo hu de wo ne ho enti no ka ne ma me o ka kire me se ohun abrante ne oye good pa one ne nanti ohun ma sem ohun ni se oye slow on pekasa aden on de on fa mi jimie ono o si problem be ne ba enti oni boy we kun ye no o ka kire o me no ye kwadu bush ono mo ntoka ne menti ase ntoka bia no mo kono kra ye menti ase mi nim de enti a sa ntoka ne esi bo na we buofu nti ye kwadu takwa no
yɛtɔn wie yɛ na yɛkɔdu takwa no na enti wonim die nti a menim die nti adɔfo aba de tena se ma me krachi ni di ankase yɛse yɛfrɛ no Tahiru Sedu na emom de dodoɔ ne dindim no paa ne Wale anaasɛ Abu krachi ɔba ɔte sɛ kyerɛkyerɛ no akra ɔyɛ abɔdeɛ di ansamfo no wabɔ wabɔ wanya no krachi no wanya no ka kyerɛ nse yɛ hia no wo Tech FM ba wabɔ wagya abɔdwesɛ ni bi no on deɛ washevu no kama ɛne na no nwi na watwa na ma masa te kura sɛ yɛse ne ka wo nanso kura san ba mu ɔbɔ to kyerɛkyerɛ ne wie o de kyerɛkyerɛ ne wie ɔyɛ abɔdeɛ wabɔ ɛna washevu na abɔdwesɛ no kama wagya ɛdɔɔso deɛ nanso ne deɛ wayɛ kama ɛna ne tirinwi no wayi ne namafoɔ tirinwi yi bi ɛna wɔde ɛyɛ ɛyi ɛno kura deɛ ehia so oyi free na so ma tempera ɛna wogina wabɔ paa ɛna wogina ha ɛne awura nso wayɛ adeɛ o ade so wotime yire no a sɛ guy we bɔ wani ho na akuta no mu na ge so onye bayra abre wadwo na ni eden ne yɛ mu bi na nka wɔso yɛ mu dia wa hwɛ ya nka odi mi nkwasa sɛm ande ya mani eden ana me ka no sɛ wani eden ti kyerɛ sɛ wani eden me mpento ka bet ubu mi kwasa ade me why ade sɛ wani eden pa wo bɔ ba ko pekura sɛ ka be gya atade mu na akuta mu no bɔ be fo osan nie Wale nie oje ka ni wie no afi de wanya time hye na 10 pesos crowd beto pure water na boy no woni bi nti so okonya accident no na otwa madam fo no ntro ma se wo mombra banchi ni mu no na that time na se de wo bedi kura den ema no na we de mu di do say ya wa bush na ye kwoto no ma no na life wa de ko bush ni yes hey wow okay enti adofo ni ade hye crash no aye kana sem no ono na eda so seseye ya ye ka sei jataba Wale no aka kire mo so wa he sei na o asem no ba wanim ha sesiya no me se frɛ no mame nye fon so na wo frɛ na mame edi asem no no ka kire o so wo he fa sesiye sei no ka kire o so wo he fa wa bia wo de wa ka ba me frɛ no drive enti means say it means say still out da sutwi abrobe oh twi wanya ne ka una no me ne na kasa bebre mo kire ono so ne part of the story kire na ona no so ne yakasa enso a kire die nti a ono so akoye case wo regional Accra regional police command se omuhia boy 2 months ni na oje ka ni free ni 6 years so ye onye sika 13,200 no de man se onko fa bidie ewo esire mu famre no obi sika every week bia nso so no obeye 10,000 Ghana cedis na de ama wo mo wade na tifie oni fie ni ana ni fie ni wonye ni pa bonini na tire oje ka ni wie no enua no be sisa be enti oje 13,000 free nkran so de ba be fa bidie wo sirem eno wan fa nko bio eno wan fa ka ne nko bio mo asa frɛ na ka kire ne sɛ wanya case a wakonya accident wo dua ya nkwanta ohia 15,000 into omo fa mo ano na ono mo nkofo ni bi ye cashew wase sa wakohia omo bi sɛ obetua sɛ sika ndi ama no na wode ne car na ya adwuma after so omo yi na ana omo so woni ya good deal ana omo wo hon no from so omo ye car no ho adwuma ewo kumase no akwa akoye ayi omo na 4,000 nso waji ya eno ano no ebisi ne omo hwehwe car no mo frɛ na me ba enne me wo ha si until say gay we ba ho ana ombe hu say sa akwa na je omo car na dwane ana o call Accra regional office police command akoye case petition or they send here kra akwa akoye omo so hwehwe no nti abra omo che no lady ifre na bona mane no ka say omo fra ama omo keep omo omo de na ba no ba befa no ene say okoye o say ye ja no ene e ba ntema CID why ya de bi o nti omo so reported to the National Police Command National Police Headquarters say omo hia sa CID kro no nti abaye ha na eye de niema bia sese omo de begu ho omo de beboaye no omo de amaye yem pushi na yema pepsi for mbrem no mo fa nipa na obebele no emra no mo mepeke no mo fa nko
ye bantima si adi kroi onso waye bibio eyampa say case bia is bailable but ehwehwemu ben nipa no obebeli no say nipa no omso oye hwan oye wale ne de wale ne ka kire me za na kwala ne be ono na kwala ono ne say na kwala ne bebeli no say lady wey 20,000 bi eni no na ne de ne wone ho na de tie ne say eye no kre say ye chi no na omo gi 3,000 and de omumie nu ya we e na omko okoje na lady wey ko fa ne ma na nisika ahye e na ode abeka ho e na ode ama no na oboa nisika ni ho no we no ye adwuma o ye adwuma na ankranfo na afre no ba ono nyanko okofa ne ma o ye ready obeko na musa say o wo hene sesei na say no de wontumi nkyere me oba de achia me brakis ni mo bram mama sima 9 February enyen sebisabio akra on say ememe bi buru ye hu nua dodo ye buru ye nia nkasa ye hu nua me de oba de se wo ba hu mobo eyi ne hu bibi ni sika de maw de boa wa ho kire brem ne duru bre bi sei na wo de saa wo hawei ebeto ne so a na ma hu se wankasa na wabo hu dua efiri se wo hwe se ne awura yi kan a yente be ma no de okekan se enye nokre wo de kama enye nokre kra wadi wani makwaje 3,000 de waje atum enti Krobea Asante kotoko se asem yese enye nokre de na enso so nyina ye nokre kra na atetesem no ya na nokre kakra bata ho anya bia waje atum se 3,000 wo de awura yi akosi ka no 3,000 a wadwane ya wo nenam eye den ena sabre dia wo nam dia wo kekan se awura yi so wo diska wei waboa ama wakoyi wafiri mu na se danie na openshira yese na wo ka awura nyina eba mu yo eba ni se sika beto nsem pass we nyina da na ohunu ne efire enemre maado do se na abehia wo nom na wo ho be kire wo wanwane anya na wo no be sa yi na boso mu sika se je na owie no wase dani dia ene na wo so wo adwuma ye wo asembo no papa edua ono ankasa ena abo no hudua enya awura yi na bebo ni dua ono abo no hudua efrise sa akọ awura ya ma no just 3,000 na mpa kura na wano nko akura no a eya asem a eyedua boda ne so awura yi waya ade wakonkoden na ehu ochena ya hweye ya hweye nko betumi akunu ko bekun esum o ko bekunu utiri ne ye pa ko betumi akun wo because say obi a wo yire no ode o ka no ye say no obobo wo na obeti ye wo be hwe nani ho kra wo de you do could fruity e de na hunu wo nani wo ba de no aka nkwase asem se ge we na abo e de nsam fon na boy no wo ka se ye nkwala ye hohoro ye nim free e fom kosra na e bra wo hu no ka ni si ho enti wo hu no o se odan ho bokọ na akobo abozifo na mane no mo ba o ta ye sa obi bekun because onye nipa nyina na ye nipa papa we say kura no utiri na ye ko bekun ko be finish wo ha the next time I want to na de eche na wo da ho ye ko busa wan enti nu o ma bisa ade akokoduro boni bisa ade me nya bio say ye wi akura ade a ye different de nipa wo anajo 11 as a 1 na oni ni me enu hye ho na nya abobo ya e friend say pragia driver na betwa mu a enka be dey ka no enu o maguma wo yie enti ya ne so obetu adwane no so ko ba posifo na mane na wo no maba aposifo no so yenka se ye kire obi adwuma na nso eduru ba bi enim se etimi detain obi because of says emra no nya yikura no a ye mane tena ho ma ade eche se be ya enhwemu a ye ebesipi na se obi abu obi ba ma nani ho aye sei na so onkoje letter na letter no ko ye onyamayo na wa friend se obi so wano kasa o se me ba ho na amado no a moja nipa no amane ko o san ba ya o san jojo no because of so office o tia no enipa bia ye nipa wo na wunua ba ni obani ena se obi aye ne saa endika be yo de
obo we case we kura de enye hu say no boy you adwane ene ba posimo ene ye nti sa treatment amode ge we kura afam yi wo de wo sa CID ni kura yi yen ko report wo pips ni yen kan kire say provide sa akwa no because ye hwehwe no wada say eyi ne de ye posifo na aka sa na ka kire ure yi enso wo de no wo be chi no e de ne ko yo mu jai ne no wo ka de ase posifo na aka enso oba ye no ma chi no 13 eyi ne de 1003 ne de and the motimaje ni e beli obi posifo and the omujika omujiska ya je 1003 enu so ya je 1003 na ye ne nipa na be check je 500 ko na akra ma me fancy ya na ye nwura posifo de binum ewo mu de wa hwe yo memu aka bibia nse se ye ka ne nsa be ka de wo hwe ne nsa be ka em ya so ye oba ye be makra nka enya me ya se o yonko ba be si ya bu na na dwobresi ya nani wa so eno nko akra anya wo ya sikanti waje se ko se na na kwada na bebe no oba bi e ma na omo ne amagu ka no mu no wo mo na ba honom ebedi di tuo etua ma omo se utua asa enesi ebe de kra se CID ni kra be hu se enipa so masi na bebe no because e ma na omo do omo ne ma ba ye no a e na be ye ni sa so and he say no okọ ne say ye hwe na ye nwuni sata ba bi a obi abra na say de opo wa ma ni case ni ye kese mo en ye be ma na nyasem ye so ye be bo ama na ye kese pa Ghana eni a wontra wontimi ntwika wa ha say we di card ye friends o Ghana card nyina ye wo ene bibia di Ghana card na ye ye be hwe de be free mu beba me da se na yi ye ni aye nua ba odeshi akwasi abene wa se afe na ne maami ayie no tam na so oba panyi Janet Nkroma anti Janet ebe ba so won ni tafo heya o tafo yi ho tremas ho no santam ho na school park na ewo ho no Asamoah park ho no wa no mbe ye no Nyankopon ya adom a memene da ebe na wotwe 7 minutes there by now what 15 for it's 15 February odeshi on fire ni agro kra why e ba beta wachi ye nua ba kese pa Asem Beba Dabi dwumade se de wo bo ho dawuro no nyasam ketwa ani akwa ne ko yansi ye kwa ne nyasam ye kwa ne kuse why enti ode onu abusu nyina ma yakọ yambo a on the 15th no ye beba ta for 3 miles Asamoah park ho na ya beboa wo why awiai adofo yenya hoho kese bi ewo yanim ha yania yenua panyini Dr. Emmanuel Mensah of Omi Herbal and awiai papa no abeka Mensah doc akwa bibru fine very good ye de nyame ase ode yakọ osade ya babio and awiai Omi Herbal amanfote wonka che de edikan wonom enani da ebi edikan ya wonom nso te wonka Omi Herbal de ani enti mfiri mo nkyai Krobea Nyankopon nhyira wo no ahwefo ene otifo nyina ami bebi bia wo a wotie yen anase wo hwe yen no Omi Herbal Nyankopon na meso esa nyarewa a enya asem keto asa nyarewa no eye sunsun mu anase honam mu ne nyina Awurade fa meso sa yade bi wo ho a obu ekire se adukuru obia ma sai nipa no woje ne ho a enye enti wo ba maso ye ho no ye ma woduro no ne de mpaibo taa wachi se de be ya wo hawo no ebetime firi so akokora ema bi mo good enti se bia wo tie me na se wo ani mu haw ma me hya se mfrani ne sanse ni padua wo kanea no ani wani se wani firi wo nsa pe na se asemosi enti ani no so se be fra ye won senchani bi wo ho a ubedi kan ehu ewo ani ni so enne je se ani ni bedum ana ani ni e ba be fra obi wo ho hu ade se bo ani ni be fra obi wo ho ana ani so no eye ni fita te se de ya na esoro aye no obi kura so wo ho aso obi fra kire ba obehunu se obi na eba ne nipa ne sha atade kokwa na se tuntum na so se nipa no amen na onhunu se eye kofi ana se eye fia eye ani no na efra na ebo wonkaye obi wo ho anani no baako hunu baako nso so ehunhu se otenatena ho a de ehunhu no die ehunhu no ebeba beka die ehunhu no amani nyina afra ebia wutie me ko hospital doctor kan to say entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini mu atete
anase ntini no ho akeka na doctor no san ka kire wo se esan se ntini mu atiti enye ye biu enne metna ka kire wo se abibiduro abibifo ye nana doctor ne se ntini mu atete a ye nananom ewa habanura ye friend 20 ni a se ntini mu bi atete a oba na se 20 ni ye duro no mawa ntini no ebesan ya toa enu tintina se ema doctor kan kire wo se entri no atie no eni aduru enti wani ni hu ade bi fa me number no friend bra na wani a etutu ekeka ewowo no erade mfame so emoa me number no eye 0550 0550 57 00 75 0550 57 00 75 obi wo ho aya na se de ententan esensan nani so no obi kura enso so wo ho a se obi firi ekire ba obehunu so obi na eba no wo sha atade kokwa na se tuntum se nipa na amen na onhu nanimu ye ni nyina no eye enini na edumu na efra na ebo wonka ndi fa number no fe ne bra na awurade mfa ye nso emo enu akire no se wutie men na se kompo ehya minimu a kompo esha ominimu a saa kompo ne na omitwa obi adanse no abo take ni afra was e hona metene media adanse no ko baby foforo no say hey mommy po take ni free what ya say ahanso no hotel no ahanso so ne ni panete no bai eni di se company bi show minimu na se doctor kan tell us obey operation na se surgery wo de bra na memfa duro ni nkan na wo de na wotwe mienu peme no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no se fibroid da ye ma na se be ma hernia eda se bi meseme kan wa ya ase a fa me number no frɛ ne bra na memfa duro nka na wotwe mienu wo de bra na me no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no wo ye wo ba ye de awo asere wache wo peba o peba wo sumo obi ba na ebu anitie wa akura no wonama no abamobu sika ofie nso akura ni ho me say eni gisam ne say oba na se me de aduro ne mawa the first day na obetua sika no untua sika bia biem ji se wanyinsan awie so wanyinsan awie a now de bosume me yansa aba betua usika nkaye powerful umpe we na opede ebe me say eba no enkase manyini ache enkase minfie wo soro wo de fa number no frɛ ne bra na de yemfa aduro ne maw na me no mienu nyina yenhwa ade enu akire no ebia stroke ede wato fom team obi wo ho stroke no sebi mesra meka just wo ja ne nan ewo ye bone diaper ansa na otime ja ne nan obi wo ho asebi mesra meka na no achia obi wo ho anensa achia wo bi da ho tim wontimi nya hwe obi kura mpo wo ho stroke no ho why so wantimi mama ho nintin je se me mama nkra nde aduro no koma no na sa ne ho to no a ansa ne nipa na ba maso ye ho oba we de oba ka chia me say doctor de na stroke wa che no wo ma wo nkra no ko hwe no ane ho to na ansa na wo be na dance no fa kire me ho meta atwa dance ye pa good enu akire na ni di a me ken oba ka kire me say doctor me no se me meduro no a obi a wonta ni di mentantwa advert ana wa yi mentantwa ka kira me se eni de na wo no wo se wa ma obi aduro ama na ho ato no wo ba wonu se nipa na me de ne kire wa no yi obi a wo wodini enipa nimu no essence ono so ye adwuma wo media ye asubi okay what I say minim de meka enu nti wo hawo bi a ha won ye tena fidie no se ya nya na nyalewani na na yetimi bobo so enu nti se ye wani se ye stroke say ye awo obi wo hokura no so kura na wanya nkwanhia ama ne kotodwema na nemu baabi abu doctor ama ne duro de na so still wanante a woda so hwan agum fa me number no frɛ ne bra na awurade mfam so mo number no eye 0550 0550 57 00 75 0550 57 75 eno akire ne me pa wo chew se wutie me na se wo ye bema na se wo prostate no wo how e wo prostate no mu doctor kan chon se wo prostate no aya enlargement ana se wo prostate no cancer abamu ana se wo kura no wanka sa wo jonso ntentem ni sa o how na kenka ho na fa me number no frɛ ne bra ne ma wo duro
na awurade mfa me so emoa wo me paacho omi heba se wotie me na se wo amanone a aduro no ye de bi be sende wo ho. Oh, okay. Ye aduro no bi be sende wo ene obi nso so wo ho a woni Asante region ha sei wo we cape ebi wo ho obu ho kra wo se hwini ade eno no aduro no me ohia bia me de aduro no ebebre wo ho eno no se wo nsa ka aduro ni wie a ansa no asende misika abreme ha wo a we chichira me sende aduro na bre wo no medical de aduro na bre wo nsa ka aduro ni wie a ansa na de misika abreme na enso amanonefo ne de mesere wo be sende usika no aba ansa aha am ho de ja wo mo ho enti amanonefo ne de wo medical asende usika no aba enti omi heba center ye number no eye 0550 57 00 75 0550 57 00 75 me pacho omi heba ye kumase ye wo ebu akwa sepase no besi wo sepase gawo akra anso ye wo awudome runabout me pacho akra no ye buki ansa ne aba se wo ba na se ye muki wa me pacho ye be mu otu ka akọ ntimi sere o hye nso ene obi tu ni ka ba na ne bo ofu indi se wo enkran se wo ba frɛ ne muki udin anya sa na wo ba pɛ ye ta mamanfo ba wa bra wo ma wo mu ya so den ye buki ansa wo ba o card no 100 cedi pɛ fo ayalesam de kakraka nyame nka mo ho pa Nyankopon shall doctor. Amen. Adofo Dr. Emmanuel Mensah of Omi Herbal. Papa no nene yene nakasa wa afidie yi so no. Na ewiase yade de yawo. Se wo hwe papa ya yade a osa nyina wo naso ye ho. Ene obetena asi a wabobɔ so yi eye yade a emu edu o de hwe kompo for instance. Enye yize nanso obekɔ Omi Herbal. Na se wo sa haw ni bia wanyu ahoto 1 2 obi a wanya ni ho haw sebe enye yade waketwa se unya ni ho haw a uwiase adum onua one papa ibehia papa no beboa wo obeboa wo wani no wobesa hunu enioma a wo hwa na ye bisi basasi one time ni nyina no ebekɔ wate ase ebekɔ se wo pa wo na wunya wo wahu sene eyawo ewomutie na wanya hawo dompem ukotodwem nompenimu wahu sene hawo ewomutie enti wone Dr. Emmanuel Mensah emompuni mpu ewo Omi Herbal papa na homa no maminti mawo na frɛ no sabre ya wasori one papa no enkasa eye 0550 57 00 75 0550 57 00 75 ofresa ahuma we ya Dr. Emmanuel beje so sesi ono bekasa wate frɛ no na wo hawo eda wo so onyi bi mfrim ono ne nkasa ho na papa no omoa wo na wiai mewo ejapade ewo odium ya meton mewo ejapade ewo odium ya meton minim de woka ho asemi ena eye 5-bedroom house adankura num ena wo sa afie mu hall kakraka stores mienu ewo animu ene esan wo edan ba ko a ye senior floor so enu nso hyem efom ni nyina ye the pavement block ahyehye edan ni mu nyina ya tum nyina tiles ya penti dan no nyina kama complete house ya tu nsuo wo ho fia nipa timuo wate ase enye se bia afa ni esi ene wo kwan ho nso pe Kumasi nkran kwantempo so odiom ba bia St. Louis Senior High School ne wono nachi ena se fie yi wa meton mesra wani je ho a je sa number we bo ne nso da fom pa wate ewoye esi a odiom akwan ekwan ya de street ni mu nyina no o magusu nti hoi wuti free kwan a ya gusu mu a na wate asi efie yanim ya wuhui eho yikrumpa number ne ye 0241 198922 0241 198922 and 0548 181000
0548 18 1000 wanyanya saa number we no frɛ na yene wo enso emo enkomo na wie ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofolai alignment yene multi home no edi animhwe no na yene anso ne akofa future life smart foods no yede sa yade enetia wutie mi se wuye obi a sebe mesra me kan yade bia be konso abu a wotwe ho antwe a onua wo de bra be kire yade ni mu kire yen ewo ya Bolivia Enterprise na ye future life smart foods no yemu aduane bi ni kire se ahodinuru ahyemuma tonchom oba Kumasi Sofola alignment a yene multi home no eni di animhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we are Sister Spices yenso yena ye kasai na mesremo spices ye very natural e wo kuro yimu e Sister Spices a wudia no side effect e Sister Spices Sisters foods a e Sister Macria oba ye no o man e Sister Spices nso aba and se wutie me na o ye aduane o ye nkwan for ye bia o de Sister Spices what ye will good flavor fish flavor chicken stew and beef flavor ye open chusu na fa you aduane oba Kumasi adum pampa so PZ Roman Hill so abene bantama dwuma ubenya bi atu aton enkran CMB ni okashi ebi wo ho ye number ye 0243 53 5025 eda 0279 140940 eja Peter Heba ewo Kumasi Krobea imu na Lake Road Feyiase Pentecost Junction ehona eja Peter Heba wo sa papa yi wa specialize osise wuye obi a wo pa woda sa wo ne ma wo de bra na kache beja wuye funu no ma no na wonyemu adwuma ma wo na wonso be wafa ho afa bibia wate woye bema na se firi wonso a oba obemu aduro bema ubetumi anyem oba no oba se firi wu a woye funu ne haw na aba no ye be ye firi ha ma wonso atumi awo se stroke yade de wato fom wakoti na mu yade onsabuo mu nyenti na ma wuntumi nwo a ni nyina no bra se pressure esichire yade bi o haw biara ni padua ne nam no o de babeduru eja Peter Hebala onua ubenyi ahoto papa ne the special soap biaba ya se wo ba uteke femfi akura benya biato eja Peter Hebala soap udi dware ba honam no ani eda ho kama wate papa de number eye 0543 369993 0543 369993 eya kwa me nana Fabian sa me dase my chief fu bi mincha eda ko asare awo amakum nana wale ana tahiru why confidence trickster hwe kotoko say de wo hwe enwokoko agu to so no eya yenso na bako o nipa se biye so na bati ehunu dwom no eho na papa kotoko say se be ma wo bra na se ansi wi a na wo yire amwa na we die oba ye boafo oba ye oba se oba be boaw ama wo hawo na wona mu no ka wo fim ndina bode na ye ni sumuna so bede aye ni ene sumuna so ana abaya ye firi ni mu dim wo de fa na 3000 mpo na ka wo de bo a na nwa wo ka se mi na ye me de papa wo si hwe ye na oba bibia nkaw hwe ye o na oba wo le bia ka no ena wo de aba asesa no se se nkran fo post for hwew Kumasi fo post for hwew enti wo ya pa wo kan sese mu piao enti wo ni ba kuro yi hwe post for do a mo hwew enti wo bede nya dwumu fo mpo de twika no ahwe wo nama na gran enti ni na kwanhia bebrebe no sale tie wo bu amanfo kwase adodo na me nua bai nipa wo de wo koja na kwan kwa wo kusa no wo no wo de wo kon bo wo san wo wale ho enti anka bibia ankyerɛw me na me se manya bibi na me de ma wo me nipa na me de wo kon ho no ma sa firi no ho enti anka bibia ankyerɛw eyo donti ma me firi akoma mi na me mmoa wo na se wo si yi a waboa me eni ni o enti am ka se kotoko se de wo hwe ngokoko agu to so no ye nso na bako o na se wo so na se ojae a obede nipa na oboafo na oboa wo no nipa na na se bi ye so na bako se ehuru dwamu no
ɛho na sure na obi turu kɔhwɛ nkwa yɛnturu no kɔhwɛ wuo abaya yi baa sɛ ɔbɛboa wale o na wonim ɛma wo ho there are 3 things amode do ɔba bɛtumi adɔw na yɛka sɛ ɛyɛ wo fɛ mu nti na na Krobea ti wo de menya na ka mepew na ɔda bɛdɔw ebia wo sika kakra bi nti na ɔda bɛdɔw ɛna ɔmo sa wɔ ahomoboro dɔ no bi na ɔde dɔw no o wale ne ka kakam nka meboa na ɛbɛfiri mu ohun ni mɔbɔ nti ɛnɛ hwɛ dɛ ɔde ayɛ no na wo bɛ ma tenten gram yɛ ogyina sɛ abaya ya bo nti wo hwɛ ne nsa me bɛ nim nifo kora sa so sɛn ru nti sa abaya wo bɛti abo na yɛ frɛ wa wo san keka nsɛnsɛm car na ɔde nam no sure car ɛhyɛn na ɔde nam no sure sɛ wobubu amanfo kɔhyɛ sɛ ɛkɔ no biribi bɛtumi asi na wadi afiri he ɛyɛ ba sa kyɛke wabrabɔ okay ɛba sa wale kyɛke wabrabɔ okay na wode mami fansi mo deɛ bɛyɛ biara nso baabi a wohyɛ bi akrakye yɛyɛ wɔ patuo na patuo it go look for you. A very happy birthday to you, Mabel Opon. Mabel, ɛnɛ wanya afeko ɛde aka omfie ho. Ɛnɛ Ernest source nyankopɔn hyira na ho bambo sɛ ɛnka. God bless you. Udi de Lalas Uchika ewo KUST campus Lalas Asem Beba Dabi dwumadi ewutie yem pa. Ɛnɛ wiei nyankopɔn hyira wo pa nso. Wate. Ɛnɛ Awurade fie Heba Center traditional doctor Abankwa. Oba kronom bosia Red Park ɛhɔ papa de wo. Sɛ wo ye obi a wanya tiremu hawa fa bedano. Ɛnɛ mu yade a fa bedano. Sɛ mo jabro so ta for the tre yade ulcer stroke